ɔbaaye hɔ nti ɔbaaye hɔ no ne ehia no o start sɛ ɔyɛ ho adwuma na eduru baabi na ɔde na kola baako ɛhyɛ yensa sɛ ɔno na ɛnya adwuma no maye nti na kola no yɛ ya ankosi aga ye frɛ no ɛna ɔyɛ sɛ ɔno abɛba nti ɔno abɛba no ɛna obeduru kumase na ɔfrɛ sɛ yɛmɛhyia no na ɛkɔhyia no wɔ rescos side hɔ baabi ɛna ɔka sɛ sisia first one na ayɛ basaagye sɛ yɛtɔ ɔyɛ foforo na ɔde yɛ adwuma no bɛma ka asɛm no yie ne nea wo ka menti asɛ wobubu agu so kyerɛ yɛn wo na wotie no wohunu no wei wohyia no wei ɛyɛ dɛn na wonya ano ne ne di sankita ho no ma yɛn wobu agu so yɛnti asɛ pacho mekɔ ne hɔ wɔ achimodan ɛhɔ na mekɔe nti mekɔɔ hɔ no very unfortunately na ɔno ankasa ne hɔ na kola na ɛwɔ hɔ nti deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ no da no anya ma so na mebae nti akiri na ɔno afa ɔbae na ɔno afa afom frɛ me nti ɔfrɛ me no ɛna ɔka sɛ sisi a mebaa ma meto no ise mi wɔ hena mekyerɛ no baabi a mewɔ ɛna ɔbaa hɔ nti ɔbaa na menimi nua yi ɛna ɛyɛ sɛ yehia ne moa nti ɔstart sɛ ɔkyerɛkyerɛ nneɛma a yɛbɛhia ɛna ɔkyerɛ mu na yɛne ne nyinaa kɔ krom ɛna yɛkɔtotɔ nti yɛkɔtotɔ nneɛma no na yɛbaa nti yɛbaa na ɔde yɛhyɛ na akɔla baako nsa ɛna ɔno kɔɛ nti ɔno kɔɛ akyiri no akɔla no adwuma yɛ sɛ wɔyɛ wantumi anyɛ ɛna yɛfrɛ no nti yɛfrɛ no ɔsi yɛmɛhyia no wɔ krom na nneɛma na yɛ yusu first na asɛe no na yɛmɛtotɔ woforo na ɔmfa nyɛ adwuma no mai ɛna yɛkɔɛ na ɛkyɛ sɛ nneɛma a yɛwɔ sɛ yɛtɔ no yɛ sika kora na enuru ɛna ɔsi saa na ɛteɛ dia yɛmra fie nti yɛbaa yɛ no na ɔyɛ ne sɛ me kaa me wɔ me yusu kaa bi nti me yɛmfa kaa no ɛnkɔnkɔ sikam ɛwɔ oil run hɔ na yɛnye oil no bi na ɔmfa nyɛ adwuma no mai nti mra yɛgye oil na yɛkɔ na oil no ɛkɔpae wɔ kwan so nti that very day no ɔno yɛ sɛ ɔkɔ nti ɛkyiri no yɛnya ahoboa na yɛmra afei deɛ kora yɛfrɛ no kora na ɔmfa phone no nti edurube minya yie na mekɔbae no na kyerɛ sɛ ɔsi me frɛ no ɔsi wɔ Accra ɛne me nsan send sika kakra ma no na ɔmfa ntɔ oil no bi wɔ hɔ na ɔmfa mɛgye adwuma no mai that very day so me buy na sika bi anhyɛ dan ne me ho by me hwɛ me phone so na sika bɛyɛ sɛ 700 ɛwɔ so ɛna me send emu 500 send man nti 500 na me send man na ɛkyiri no fe be frɛ no kra ɔmfa call no na me hwɛ mu so a sika yɛ sika akɔdi mu no enye sika ketwa ti na ɛwɔ sɛ me de ba bɛdan mu na mo boa me yo na yɛhwɛ sa konfoi ɛhe fankasa ɛna hu na na sɛ why na introduce no ɛdene ma wo pa chawedi kan no me hu no TV so na me frɛ no na ɛde na no ɔyɛ hɔ kyerɛ yɛn kwaya na ɔfa so yɛ na dwuma ade a wɔyɛ yɛ ne ni a wɔka yɛ a convince wo ma hu sɛ oh saa konfo wei de me kɔ no hɔ a obetumi aboa me amanya sika ɛde na no ɔyɛ de na ɔyɛ ne sɛ na oyiska na sika na oyi nso ɔka sisu dua sɛ ono sika na oyi no onye instant money but oye bosom sika ene ne say yedi bosom sika ne say bosom sika no kyerɛ oye mawa onfa da na anye den enyi sika no mfa ma na no obeye ne nyankomade ma echi be say within 3 days time no perform wi a na wayi sika no e de ama o de ma nso anhyehyɛ da ho ene say nhyehyɛ da ho ne say ube yusu e de aye adwuma umfa nto bibi ti se ka na wo de besi fie na wa nhyehyɛ ya da sika no ho no wo yama no ene say akoma mu nsima bedwafo wo hwɛ wo bre no a na wa hunu sɛ ebre we de Maa Akos ene na bedwafo de ya yetena se na fe ensema kase ne nsempɔdɔ ya ekoso no agya ya ma ho so ate bi kyerɛ wadwene na etie bibi free mu ne nyina mu so na yɛde ɛboa wɔn a wɔde wɔn asɛm ɛbaa no sabre bɔmɔden a
sɛ wobɛka yɛ ho wɔ Akoma 87.9 FM sɛ wobɛhwɛ ɛwɔ television no so deɛ ɛneɛ no a yɛnnuanom onua TV Akoma FM 87.9 Kumasi sɛ pampempa kyɛw wobɛtumi de wafidie no ato hɔ no wahwɛ bi Rabi One TV ɛna afei wɔ Sacrum TV ana Papa bi TV ɛno nso ɛdi atwaguo ɛwɔ hɔ na woba yɛn Facebook page no a yɛ Akoma 87.9 FM like yɛn page no comment na ɛbɔ mmɔde ahyɛ ma me ɛho hia me paa ɛho hia me papa na wahyɛ de ama me na YouTube yɛn nuanom adɔfoɔ yɛ fans yɛ a mohwɛ yɛn YouTube no adaworoma yɛ a mo subscribe yɛn page no sɛ bɛyɛ a ɛbrɛ so a na nso wanya notification na Akoma FM 87.9 Kumasi na wahyɛ link no nso de ama foforɔ Nikki Pizza Fan Club ɛwɔ UK Nikki Pizza Fan Club UK fans of Akoma mu nsɛm Fan Club no Charity Foundation Maa Akos Great Family ne nyinaa yɛahyɛ de ato so mo nkɔ so na mo nso mo nhyɛ ɛmfa ɛma yɛn na bibia ɛntumi ɛnyɛ kama deɛ meka ne sɛ wɔnua gya ahantan no awia gyae ahantan no na wohwɛ nkurɔfoɔ bi sɛdeɛ yɛsi yɛn ho a ɛyɛ na ɛnwanwa paa o na nso so wahantan no nyinaa akyi no wuwu a baabi a yɛbɛsie wɔ no Akoma FM 87.9 Kumasi nua onni bie no wodi ɛyɛ sɛ wuwɔ bi medeɛ mi wɔ bi paa o timi de ne sɛ sime bo wɔne me ne pɛ wɔne me sɛ wɔne me nyinaa no wɔwu a yɛnsie no soro ana yɛfena da kan hwehwɛ wiem ne nyinaa yɛkɔ aseɛ wɔ na yɛbɛtutu amana ne yɛde yɛgu mu ɛno nti onua ɛyɛ abrɛ ho ase ne gya ɛnkyerɛ ho no ɛnɛ wo kɔ nsɔre mu a nipa na dɔɔso asɔre bi abɔ ma kwasi ada asɔre bi abɔ ma nanso yɛ na medwendwen sɛ na asɔre nsɔre obi yɛ kɔ asɔre kwasi ada wo yɛ wo twa kwan mu wo yɛ wo pɛntɛm wa Akoma FM 87.9 Kumasi efiri hene yɛkɔ ayɛnkotie Bible mu asɛm na ana yɛde yɛn ntadeɛ no yɛ yɛpepam ne foforɔ ne yɛmoku no a yɛnya ne foforɔ ne yɛde kɔkyerɛ ɛnwanwa obi kura kɔ asɔre so ɔkɔsom nyame wɔ hɔ no wobɛhwɛ bɔnsɛm no osi hɔ amen no akana no atum nso obi da so piti o meka sɛ wonyano ne bi aka amen ankɔpɛ onua sɛ nei wano ne tumi ɛkasa wonsa keka ne ho wonan ɛyɛ adwuma wo senses ne nyinaa yɛ adwuma ɛyɛ a wɔ so ho bi ne fa hyɛ nyame ne wonyam ɛbia deɛ metumi aka de akyerɛ wa no sanse yɛnso ɛnkyɛn yɛnya Akoma FM 87.9 Kumasi hapampe sanso ɛna Annette Ann ɔno nso ɛwɔ ase ama sapon kuma ama wɔ ha sanso na Evangelist Samuel Mensa ɔno nso ha Ishmael Haywood Tony wɔn mu bɔ yɛ chidom ne adɔntense producers ɛna afei na yaw ɛde yɛ kɔ social media Facebook YouTube live make us say TikTok ɛno nso ɛda hɔ yɛ akyɛ sɛ yɛ nuanom galiga short it ɔmo nyinaa ɛwɔ so mo nhyɛ ɛmfa ma yɛ akua wobɛgye adwa kakra bi ɛde ama me na yɛhwɛ nneɛma baako mmienu bi Akoma FM 87.9 Kumasi bronya ba say bronya frama no start kra ye ho boy en kakra na obi enim sesi eduru bronya dia na chese ye behu mobrofo mobo no kwasem ebi betumi ato akokɔ are ebi betumi ato anwa ebi betumi ato sardine ebi betumi ato geishia ebi so ntumi said o mbenya kra kakra ato sardine ni bia wura nanum ayi ba ko sei no onya nti ye no edru saa na yese de wo no Akoma FM 87.9 Kumasi de wo bia fa beka ye ho na yeso ye ni omo saa no eni di mom ena obi kra o ha ya na ma akwa efe o mpie yo o hyede mawerho hye no so o ye ne ho hwe ye nyie wodi e kakra na ade ba beka ye ho no ne afre wo mu nyina abeka ye ho na chese ye ho no ya na amanfo nim ene gi ya na esi wa ha obi wo ho se anka mampie kra anka mebewu se mante se mu ye saa de wo ya anka de besie nye nti me pie saa no kra na ahoden aba memu nti wo beba ye ne abubuafo ene frafo Akoma FM 87.9 Kumasi kabom na ye nyina ye didai fefefe
nti saa emre na duru mframa na ebo wo bi next month nko a obi wo bebre Akoma akyede wo bebre ntale emo anwa geshi asaidi duku entoma chese de wo bia ma chire wodo obi se hin kra hwan kra na memfa ma no suwa hu me yesro enu ti ne yeto yensa afra wunim obi a bra be kan ye hu ye gene kakra aboa Akoma FM 87.9 Kumasi bra eye sika afa bra eye sika wo de beba ye nanu ya mo abro chire yi even Ghana he ya ko bi ho a woni bibia wo de ba de eye sika ono so de beba nti Akoma achede na no Valentine's Day ne ye no na nije unse Vals Day no ma ko ya ni bibi a ho se aye dwaman de adano ena saade no so de ye ni nye hu eno so no obia ni ho a waye bie ye nko a yesi ye wo town nim ye ne de ba ye mo adwaman ye ne adwaman ye ye so ye nsa afra bubuafo omo a omo ani nyi that day no omo a ya pa omo mra omo ne bedidie omo nyina so hwe wanim ye kwa ye kakra ntimi enyi bibia dabi ye kwa ye ntumi dom a ya na begu anim a ya na nye dom ketu akwa ba kofo nsa nso nyame ani kata enti ka yesra Akoma achede o Akoma achede ka ho asem sa emre na so de owo bi afabra oba was me pa Akoma mu nsem office na waba de ode ba ye beje na ye de agugu kakra kopim se bre no ebe so Akoma FM 87.9 Kumasi beje emo anwa sadin geisha bibia won sabesusu bia ye de ye ho ana ye di ema no ye no ye de ye ni so ye beje kakra na ye de agu eyesika nso a eno so wo de ba eno so ye beje na enne mera ho ye ba no ba ku bi a wafiri mu ye ra ho bata Nyankopon nim di entia eye nyame ya dum akire opoku beba ye ma update na ye kan kire tie for say ye ne ankasa ye ba Priscilla be friend PC Priscilla little Akoma FM 87.9 ma kwa na kwa no obi ba yo see PC die na ye no ade anyame fa so ye ma no nehu o se na onyem na ensuo nkoa na egu no wanya 10 months ensuo e bebia ye green na wonim se nyame be ye nadom enti wo kan no se mame fa 10 CDC sikani ne ho na men sonhwe ampa oso wo ye no an se sasu aka no wodru hospital no ano ne ba na ya to wotem enti adanse e ba ye nyame adom ye ba no operation no ye wie Akoma FM 87.9 Kumasi ya Akoma FM 87.9 Kumasi moya die emu mpai bo emu amanfo sika emu awon ya friend ye kwan moya de ya tie fo ya nya mudenie mu ye buei nyame nshiramu ya wie ni mienu nyina sika se no na o mo pe 260,000 Ghana cedis that's 2.6 billion ma ko ya account sika no 2.6 billion billion 2.6 billion yeah no odi na ya mo ya 7.9 Kumasi second one no so awie nyame adom akira omo gina mu live omo beda se ya wie bibia ye successful ye ba Priscilla otiase odidi oda ya oni nyina afiri ho ne ho atono ne ho ayeden atono wani aje wo contribute bi wani wo wanya bia mampo wo de pai budget so wani aje sa pepepe ne ye no ha yes ya no wa honhon no because wo de kakra ka ho bi enka se minim se enye ha nka minim ba bia Priscilla wo se na se nki anti asampo ebi na akra yi di ya se enra wawu Akoma FM 87.9 Kumasi akra wo brese nyame nim bread share no and so yes we free enya Priscilla Priscilla wo mo de ne ba mo si hole in heart na ye ho ntoto ya na
se na edidi ne mu akọ echire dodo nti ya hwere no at enye hwe se de maboa me ya save presla no say obi obeba bie mu no ye betumi a support ne sa ama wono so enya nkwa bibi bia de ni ho a ewo abraboi mu a de na efe na eya ho a se wo beboa obi amena nkwa nkwa je ho hia nkwa mu aduro nyakopo de ne doba Yesu 87.9 Kumasi nkwa obewuji nkwa ti bibie ni ho a hye se eye fe na de se wo bua wo bi amana nkwa amana tunase yes nti sa ntinase no ubonse eno na ya ama yeye no nkoso no ayaresa no edi wachie eba no nti eno ebia ena ma akoye beyen se wosi se mobroni hu ne mobo na wo mana no aduane di a wode mpaye pa na di wachie nti eno ho ena ye ba beye nti bra beye bia Akoma achede mra duru ye start momra Momra Mako number bia Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay, 0245 0245 301462 0599 814 926 814 YouTube numbers ni na go na say ye koye ni mu kakaka nyame nhamo ye tiefo ni ahwefo a ye ma da bia eda wo fabra de wo bia wo de ba ye bebonji Akoma FM 87.9 Kumasi. ye beba ekwekuofo mon kaka mo ho obi mfre wo bi na obi nka nkyere wo bi se ya shasi o ya shasi Akoma chede ebredru umra mekan ye ho ye mfasere ye ense omano aminsha na medase papa yenko na ye ne enua ba bi a agiman okode mame wodi no mpocho wo fa mejewa ejewo okode ya ma ejewo okode wodi woni ama okay na wodu wasem bedan ye mpocho enti enei muwa na yetie wo mame ya wen ya so papa kan nyina Akoma FM 87.9 Kumasi. me pa cho start mama pocho michia abenti bi owe na michelle takrade fafralai no si opiem nti epele mu no ma fa madweno ma fa aman na dama medeka makofa mangu bi na moton nti metime yanko kumuwa no fie na kumuwa no na brother no ba wa na osi kwekusi opio oka kweku ka me fa madwon fa aman na dama eka oni nti mede madwon de ma kweku kas wachimo ko police station na kweku ka da obaji ka oni echu Akoma FM 87.9 Kumasi. na mede madwon mede man nti kweku ti police quarters police fu wan kitchen da ni bi na oho na oti na dama mosma mede madwon de man na me yenetin nti me yenetin na wancha wa mant na yefumbe na kweku si yenke yungu na mesmenye mislo no si yenke yungu na mesmenye nti na mu na onye ko nkotompo sekendi nkotompo wose papa bi wo yefu nti waka ka me yekọ papa ne da no nkotompo bibia papa oyi yefu no waka ka ya kwa ne da no mugwa no Akoma FM 87.9 nti me be fienum kweku si abenita ma be fia ne da ebur fitade obrum papa na mso ka che na galimpo medi na mamda wo abofra no nti me yefu no ye wo ma na fa ma wo abofra no nti mekaka ma asam mechiba wo fa ma menuku na naso owe takwade number 1 wo fa da atamami we fim na ne ba ko wo fa no fa no amata watch bo foot nketingete wo kojokom station nti ho no waje metinen meka ma asam no waje metin na ma me no fa nden ne baname Akoma FM 87.9 Kumasi. na kweku be na so wotum onyima akatina nti ma me kadam eje o ma nko na mesu ye maati nti kweku so obotum onyima ate na wahwa abofra no nti kweku nyimo kwae efie kuma police quarters na onyima katina na de ma abofra na nantewe ye wo ma na nyinsan be nyinsan mu no emo no onhwam nti chapo na mokọ no sofo Frank na oboam kaka nkra aye mokoro nyama miss mi obi a miss nyama pa
nti sɛ ada mensi nyama na sika bi ayem ho no na me ko so egu sofo frank no sofo frank me iska buam na sofo frank wa me sika da mfa nto ediban nti owoma na Akoma FM 87.9 Kumasi ama beyin onyo afi efun biewa nti ye woma na ma second one so be ma sofo frank obo oye ototo million ade odema da eji waje na fa hwa abofra no nti ye wo police quarters ana kweku wase wobotu na fifia ho wobotu na fi police quarters no oka che na ebusuafo nti ebusuafo wo ma ne na wase ne dan bi wo fijai nana nso wo efim nti nana ne da no onkonka tinem nti kweku otu jam owo police quarters wo na oka tena ne nana ne fie owo fijai nti owa na mo Akoma FM 87.9 Kumasi skasam ya oya den mehen mafo we didi na ade oya den mehen nti mbisa kweku da omma miska na mfa nto ba mama fam na o se onyi bi na ntakwasi nti ntakwasi no na mede ebufu na mede ebufu mafama no nkwara mede sidem na makada mamwo makada ma didi sidem nkwara mienu ampoche minyi kweku ni dem uko jai nkwara no ma kweku kweku wo ho kweku wo dem na mede nkwara no ekoma no o kweku wo ho na mede nkwara ni siwo na kweku so olhwo nkwara na makada mamwo takrade efie kuma rockeba nti Akoma FM 87.9 Kumasi aba yesu nkwa kontosi kwando nti mekada ni dem no na ade che na se mekọ kweku bibia o te fijai na makohwe nkola no mekọ na nkola no wonu wo na me bi se kweku nkola no wa hefa na mekọ kweku aso no gas ono nwe na ediban nti se kan na odi twa anyo no na odi ye odi nwe amu no na me bi se kweku nkola no wo se nkola no anadwe na onye mekọ na odo nkola no kwa insta wa akra na me se denta de nkola edo kwa akra anka nkyerem na awa hya ho na de mafom na de kwa akra osa mesese wo skapa Akoma FM 87.9 so wono mantase ebufushu no mu no na me yi sika no de me de ba won nti wa no yi ne phone na de from sofo frank de sofo frank eje wode sika ba wo mu oho na sofo frank ka che kweku de on fa ne phone no on fa amam na onyem on fa meje wo na onyem nkasa nti sofo frank me nkasa na o se eje wo fa sika no to na enibi ma ye chapel na bra chapel nti mekwa chapel na sofo frank ka che na eje wa sebenyin na wa afa wo bebie na odo kwa akra na wanka nche wa eje wo tata benyin no chensi benyin no na awo pa de manyin ni wubio chensi benyin no fa mofama na mbra na mesida ma ati nti ne mu no nti sofo na FM 87.9 Kumasi na nyinsa fofo be nti nyinsa fofo be na sofo frank sa eje wa abedin na ekaja ho na nyinsa fofo aba benyin na ate so wo bebie ehunhwan asan enyin na afa efun bio ni nyanti sofo frank ne bufui ne bufu wa asodem eche odwam kra menyinsa sofo frank na obuam ma medidi nti sofo frank oyi neni wankasa de se be man ehye wonyinsan kra no a Joseph Mensa wo hye wonyinsan a wonhwew mpocha sofo frank ne na hwew mpocha nyo nti okay utuaso Akoma FM 87.9 Kumasi oyi neni odi fim ho deje wa mambu obio nti ne mu no me pa ba awa asodem me fi asodem wo kra aka ni nya sofo frank chiche me brede onya hwe na me wa asodem nti ne mu na mo samo wubio me wubio sofo frank wa pa ba ogem wa asodem ye wo mo ana nyinsa fofo so be na sofo frank seje wa adale ya mempe nti awo akada awa na nyi kweku ba wa nti sedam na ta anemo mbo pa de mbo wa asode bio nti sofo frank yi neni owo ma meni wa asode Akoma FM 87.9 obi anya ma adoye owo sofo frank na asode na me fi first no mo yi adoye pa ahunu ba na sofo frank na obuam na obuam wa asode na wo ye de wa sorry dem ho a na wo hwe so de boa wo sa no ma me nya hwe na oye ehumobol na wo sofo frank no ho na odo ma me ntonjom me pa ho mempepa ho usofo ma usika de kwasi ada won so de nko anopapa ko pepa nkonya no so kama krofo sika no de ma de wonya hwe wa so de dem no de ma wo kodi ba no aba no de ama ntu aso na sofo frank fan de nunwa de se Akoma FM 87.9 Kumasi ko pepa ho na nhye nyame anu mpocha mati
nti nyensa fofo ba so fofo ankesa ontumi hwe me bio nti monko nti me fi asodem na echi ma asam ye mabo na me fi asodem wo na mekodom Kister Faith cancer sofa afal wo cancer nti sofa afal o chiri kweku tina ho da kweku nti o ya na me kweku lokun o wo mafama na ho na sofa afal chiri kweku tina ne cancer na asoli dem ne kweku nkwala no wan fa o sin nkwala no o wan ne sister wa Accra na o lo hwan sister na o hwan nkwala ne fine nti o ma na me na akom na sofa afale bi se Akoma FM 87.9 sofa afale no Faith ho sorry ho Kister Faith Christian Faith oh cancer sofa asare no afal na chese wo no wo nko asore so okosum nyame na emu ko asore so okopamu ma me obi amosom nyame pa na ya den na wuja ye sofo Frank because wo ka say sofo Frank oboa oba pani no meboa yo to so bi no wa amoa aha enti no o se hwe na wo ne be ma no enhia bi because se be ma ni nyinsen wo a won hwew mpochenyo na wo bed no aba abeda ne so enti bo ho ban na hwe se wo ne no ensan kwanyim biemu mpochenyo ena sane ne kwanyim ye ne ma Akoma FM 87.9 Kumasi ka wo so wo bo ho ban na wo hwe se wo nyinsen biemu but wo di awo no na wo pe enti se sofo Frank se wo san kwanyim enti wo ntumi hwe wo di a wo gya asore no ekọ asore foforo asa akọpamoa ni ahwew ma na nkola ne sensama ho ni ahwew but sofa afan sofa afan ya wode bia makọ kono nyama dem me enkra no mo femfa mo eye hwan ma aye ma memba Bible say yen sempro anu anwea ti se wonni ska kra na se be ma ne hwewo a wo di awo no ate ton na wo kosa hwehwe se asori na emu a wo ko ha Akoma FM 87.9 Kumasi wo move to another church so nti sofa afal no makodo ne chapel makodo na orko be 2 years nti ya wode bia sofa afal of from there ne onye ne ye wo ya adwun na ya wode bia mekasi wonye ma fa ma hon na won buam nti ya wode bia mako sofa afal ne yele won fie na mako kasi nyama o ma na wa ma memu ediban ne sika da ma fa nko na ma fa nhwa nkola no nti mo wo meka echi bisi aba wo fa ma me adwa nti sofa afal no obuam ne nya no bise kweku nkola no wan fa kweku nka o so me sister wa Accra na ahonkyere wo ho Akoma FM 87.9 Kumasi nyakopa ya adoma na nyame no brepe ma ba cha bibia nkola ne hye na me si so fa se giwai nyabotan na twene urade nyabotan la mafunu womba oloko mfidu na me si kweku so oho na me ka ya fa me prana na menwa ba mo hodo na me ka ya fa me prana sewada ma sewada obua kwaya family planning ma me ka ya family planning 3 years yenko kwaya no entem me ka ya ma me bi o Roman asewan o wata kwade Roman chapel asewan no also me same okay ma me to mutum da awu bebebe no odo so Kumasi me yin ska na ma wo no onye enti ma me ne ka che me mon konka ya family planning enti me ka ya family planning no na da ma me gina me dua de kakra na mekala kweku so anche bibia nkola ne sha anu mema police fo waacho na ache bibia nkola ne sha enti mema police fo ba mu no na meka kama asa wesekeni police station dey benyi onyema awo waase so mbofo me mpenifo ebie no onya akashi bebi be olokọ be 10 years mu nkola no oho na police fo wonye me hye won no na se benyi na ase so womba a starting odo be ebebeka na ye efo ye chensi na bi god of 87.9 Kumasi na mama ka ma ayefona adina is too late why efo the time apa ho enti sese ebe ye den ye sa aka mofama no oho na wochocho papers na wo makweku la paper there memfa nko fie na memfa nko makweku enti kweku koto kasa enti kweku ni makenkan nti onim da ye police case nti na ogwane nti ogwa no na da mamaka che police fo da mukun kweku we gwa no nti oho na police fo sese ukun kweku we gwa na ane from of me ba se na wa aka no fo ko me we busuafo na da mamaka mma me wa efe kuma lakeba mma meko mma isa abayo anta abayo 87.9 Kumasi sese ebusuan no we hu da benyin no na me na awo mbafama esia ama wa aka enum nti mpanyinfa bi na wo mu no wonim da benyin asese mpanyinfa bi no da aka hye baby oluko mfidu me hu bia benyin no odo mbafama na aka hye nti ma ya krado da memma police fo wa ba chi kweku na wa kire bibia nkola ne hye ofim ma me na ejewa
mepocho mesro eje wo sro mepocho mini bibia nkola ne hye nti maka che okun kwaku no akofa nkola na aba nti mama police fu nchi kwaku kwaku mame isa abaye sunkwa Akoma FM nti mama abaye kan no nti wo mama si wonim ba bibia 87.9 oda akọ wo mama abaye no kan abaye pa no kan hey nti mama abaye kede ejewa mepocho mesro mini bibia kwaku odun kola na akehye nti maka che kwaku no akofa nkola na aba nti mama police fu nchi kwaku nti mama abaye kan o kan ma se behwe n'anim din na me se som kola no munamaleba awo so ibaase na wa kan so munamaleba nti menye police ni yakaya adweno kon na yatetel kwaku nti kwaku na adwuma kwaku o ye skility nti bibi o ye skility adwuma no police ni yakọ ho na police fu no skility fu no se kwaku onye adwuma ho nti ye jena adwuma po police fu yankọ bibi ayate no na me se ma yakwa yankọ oho na police nsi yankọ bibi ayate no yakọ memende wi abe 12 o'clock yakọ no kwaku hye ho waada na police ni ba abu no mu oba abu na oje na o kwaku poi nti opo no wada ankof wado to nensa na wonye no ko sekendi nti wonye no ko sekendi yapo na dema wo bisibisi ne numa asem interview da enye fa na ode mafo na akahye mu ni interview wo ye ni interview wo bisibisi da enye fa na ode mkola na akahye nti ame meje wo ho na mekobo maame amande nti mekobo maame amande mama police fa achu kwaku Akoma FM ofi maame na maame is abaya na na ebe ejewa wutimiede ejewa ye kristonya wutimiede papa kristonya wutimiede wobi di ne nana no mienu ono ne nana no mienu oyo step mother na so mother maame wonyinsa bosoma akro abaya onyinsa bosoma akro anana wo ma no na ompo on masem anana nana no no ompo masem mana maame na ompo masem dedado mana ko pene nana no wa nti se kwaku kunwo mu waton wo ofa no ho ba ono susu onim baabi onni bibia nkola ne hye den waka che se maame ne ye nkoda ko se baabi ya boboba wode nkura ne ko nti oho no na maame ka chem de ejewa eye kristonya wutsim ya de papa awu maka jo de bini bibia nkola ne hye maka che kwaku no akofa nkola na aba na ma police fu wa che kwaku a na mese ma wo so wutsim ya de na wo ya be wiade pa eye maame wutsim ya de na wo eni bibia nkola ne hye na etse yeti takwado komia etse da mre kwaku ya twetwe ya wo sekan owo nkola ne ho na ntumi nka chem de ahana nkwala ne hye na mechi kwaku tum no e ka cha me ye kristonya metimi yede ma wo so wutsim yede na wo ya be wiade enti ma chi kwaku atum enti basin enti ho na mutupo na mese me kada baby na adachi enti me kada kristo faith asodem enti asodem na meda no uza ko da Christian faith ma menyi baby da Akoma FM 87.9 na menyi kwaku enti me chi kwaku tun police fuka cha mama menda da mu nyo no pradan ono pradan ya chi na me nkodam na me nkwa also obi botum abopa de obotum aman enti de wo mo pa no wonkum enti mama menda da no enti me nko hwe bebe menda wo mama no ne kwaku kapa wo hono onye kwaku kapa na so won pa wasem si den no otumi ne wo onye kwaku oka enti aho no na me kada chapu dem aso dem me say o mama on pa wasem si den na wona wo mpena wo mo ka akosi say wo mo na ne nana no mienu kura kogu ba wonim but still o defended o Akoma FM 87.9 bujidi oho na mentase o mama wo ya baba wa kakra na ye no papanyi abaye sunkwa kwaku ntumi nhye so ma enye ya anu ntumi nkyere so o hye so anu ntumi nkyere nti susu sade na bema wo maame apekwaku asem ana wo wa ye ne ba no odo beto tankuru wam nti ana muntum so aye ne pro so aye ne bibia no muntum dis yankopon o yo maame de yon po asem me maame menya ne bone bia but me maame ayakasekesi si papa wontem ma me sister baba me sister me nechi baname wo fana baba nti baba no Akoma FM 87.9 ye papa na afa na dema nso anu mo papa nya ntokwa na mako ye ka je papa na afa nti maame ne kese hen mo nsensem bi nti so Frank po no mama akonkyere da ye fa nko nya to bible na ntoma nya ko pota maame no still ntoma na amna Mr baba otontoma na mo so akwanche so fo no ode kyerem no na ye de ko ni maame ne bo anwe
maame no bandwe ti no an sem one mo papa nya ntokwa mako jambo papa ji eno no mo time okay yen samra ye die ni mo ye mra ye track ne so enti no police for be che no no mo se men na dem ho e na akoda Akoma FM 87.9 adechin na meba maame wo na maame se je wa saba sna ho na mo ngwalu wie na mo nkɔhwɛ waachim mas watuma ɔhɔ na metina ho na ogwalu wie ɔbɔ no watch no friend watch no boy no na ko no watch the ogwalu wie na time wa ogwalu wie pa na menye no kwa sekandi sɛ menye no kwa sekandi na police fu wɔyɛ kwaku interview wo bisibisi kwaku de ma asem dɛ ewiase ɔwɔ mu no ewiase ɔwɔ mu ne yankopa no wana kwaku so akaka dɛ ne yankopa ne na aso oho okan police station sekandi pa ne na aso yankopa ne na aso ɛyɛ wo maame anyi maame abaye sunkwa na aso no onye mo hwade mo pocha ha kokokro tu so wo tu fanta so o de beta she koy na nka peshe snap nti si den na oyɛ na ase nti onye mo nkwara ne nti obaka na aso nti amemeti me fa na me maame kwai nti ye do police station afram police force maame ye ba chew ohona maame ye ni sede police force maame ye ba chew ohona maame ye ni sede mama wanchem no si ye ba chew o si ye ba chew no si maame ye ni sede mama wanchem ohona police force na ye bi si bisa bread ye otie nsam mbi na asem na oye nyan kakra asem ni oye du kakra na awon asubesia na maame abayese amena asubesia no na ye bi se wasu beyin dai iwiase obe no ne yankopa no wana so maame o si ne yankopa no ejewa ne maame nti awona asubese no maame se pien nyo aye mala pien wo kan pien wo maame se did atem pien mo pocha awon maame se mosu iwiase me be no menya oye ni se dey iwiase me be no mosu menya yankopa me ni bo nche fatafun ani ejewo no kum kwaku opeja ne sese police station wo said oje nhire free Akoma FM 87.9 no so owo mu no ne nyanko pa onyi bo nche fatafun one kwaku na before woni kwaku ba betwe mpra na wonim se o maame adanfo no me pocha aha wa hunu maame brabo mu me hu pocha aha me se woni na twen me nyi ne twempra sa na be hu se o maame adanfo me pocha nyo nti maame ka dem asem no o se nyanko pa no kwaku onyi bo nche fatafun nti ho no na maame yiska 70 Ghana 70 Ghana o yiska de fi ne bag 70 Ghana no de makwaku je na fa didi o wo police station wo o ho no na mo hwe maame din ni na maame ka dai ni yakopa no kwaku no o ho no da shi o ha na ma sama da bodan me ye me shem ana ni so fi fa me sunya na police fo mpanifo wo didi mo secondary wo gitra yem she mama dem maame ka de masem da ni yakopa no kwaku no wo dwere ho sen like adene jema ayem hyehye me dwon ho dai dete maame ka dai ne yanko pa onye bonche fatafo ne kwaku nti adene oye me ayem hyehye nti oho na atransa enusua fi info me super enusua ankasa pa de me sun usi enusua akese me super wo sekandi wo dan hwe na ma da bonafo nti oho no na police fo mpanyifo didi mu wo de ma abofudin sala mesu na wa me no hu de otide Joseph na me no hu a Joseph na me no hu Bible otise wan Joseph na me no hu a ohu Bible Joseph amane hu be no hu Bible mu kabi mama ntie mama ma ale de ma police fo kan no na wonim Joseph wonti Joseph edin da Bible mu Joseph ro okwa no de nwuram ebusofo nya wo yi no tochin nti embre no so no Yakopon embre so na Yakopon obesa no ngono anobashi na enim nyam no oyi ne fi nwura no mu no be fie na Yakopon shi na enim nyam Joseph no de nwura Akoma 87.9 Kumasi no ma na ye den o ma obe fie ma antelifi o sha biala Yakopon yi antelifi no na o shi na enim na nti wo se na wo de nwura na nyame do mete ebusofo nya yi me tochin na Joseph bre o de nwura mu fie se anta ma muntu minka Bible na nchire mpochi o achira na mini Bible kankan mu muntu minchire enti ne mu no watch ma metena ho police fo watch ma metena ho no obi san edwuma oye mba dodo a waawo ikro fi na dama watchotwo ma me nenu asem na wo ka che ma me da onson enti ma me soli wi apo no obebegina me enim ejewa obo me dine ba asem ejewa ebe
ewiase ebe ya abre obe ye ya ate na mesi yo nti mo hwe maame n'anim din na police fo sa asem no ye den ya bobo mado no wada akokot center benyin wa asese oni ye memba oda akọ baby no ntumi nkapa ade ye bok court nti ade chi no wo se ye court be no ye fi court dem ye pu ya pre maame se je wabra court kwan ko ekuma court wo na mo ko maame wo ofi maame na na je wa wukun kweku wa abona na osunsum den mama nka bibia nkora ne hye wa bona no osunsum den mama nka bibia nkora ne hye ane wo maame ne kwaku no mo boko so nchefu afre no Akoma ohona me ka che maame de ma hona no wa boko kwaku na no den mama nka bibia nkora ne hye ohona me fra kwaku na busuafo court ekwan no mu na me ka che kwaku na busuafo kwaku na busuafo maame se wa boko kwaku na no osunsum den mama nka bibia nkora ne hye na de ma yakwai yako du fie nti me kada Christian faith 2 days mama wo nti 2 days na mama wo no na mama se eje wa echi ukukutum no mana abefia na me se manjo me ba hwa member na maakọ na mama se eje wa bra me ko eni bi ba 4 to 5 na mama se eje wa bra nti me ko ni dem no se eje wa eni ma me pata me wo ya adwono kon me wo ya adwono ko na yeko beli kwaku yeko belu yeka jasam ne befie ne yasam ye kan wofie na me se ma yesa abade pada nyem ya adworo kon na yeko twasam ne befie ne asam ye kan wofie onye adwuma ma onye adwuma kora se mo hu memba paade mbafo no onye ade koku be befie na wa ba kina police fo no ada me ba ba chi koku no ko police fo aka chem ne sa awanim na kada asam ye ntwe fa befie a awodam pako no wa ba kire nti awu na ye panyi se ni bibi nkola ne sha ano ko police station na kaka che police fu dey me pede ya twasem ne befie na wogya maso na asem ye kan wofie na woga je nkola ne ba nti ma awu na epi ko police station na kaka na masem no owa ma me se oya asem o na ma me se ma oya ba asem o se eje wa wukun kwaku se achimoda lukom achimoda eja anka school ma me ne fie so ibebe yatin oye lokeba na number 9 ukun se achimoda lokeba bus stop to number 9 school ni tenten otde school ni tenten otde kakwa bus stop to number 9 oye janka school ohone kwaku de nkoda na akehye enti enima enti enyim ya adwonko ne ko achimoda na ejanka school go ohone kwaku de nkoda na 87.9 Kumasi kwaku de nkoda akehye na yenko achimoda yenko fe na mesema se ni mede bus stop no to number 9 school ne tenten oya ejanka school achimoda se ni bibia nkora ne sha ano kwa achimoda anako ka che police fu dey school ne tenten bus stop to number 9 achimoda ejanka school ho number fom ne she enyi police fu ko no won ko fon nkora ne bra na se wo permanent ade na maame ka ya no won kasa we tuo na mo no won kwa hwe se fili gadochi no krese ha na achimoda minimu wo ye faka minim achimoda no school no su di a kire wo ye faka Akoma FM 87.9 Kumasi ebra wo ka sa obechi kwaku no wo maame ka se wonim ba bia nkora ne she mpochenyo na wo maame aba ba kire wo se nkora no achimoda se nkora no e wa ha se ne nkran ya enti go to be faka nko ya kire se nkora ne nkofo mo ti so maame atumi a kire se nkora no achimoda enyanka fo school bia so do wani kwore se ampa me mane ne anom we kwan wa ne sese ma obende no ma ade na ayemaye ma shaishi ade abodam ti waso yes ade abodam ma anya dem abodam ni akire obe na me yem hihye ncha obende dem ma adwona ma nkesi da mo nko achima Akoma FM 87.9 Kumasi no nko fa wo mamre wa bra wo so wo mpe wasem obekọ akofa tuaso enti nemu na dama asem ntambia ya court enti moko chofo eyafo no police fo se asanya asem nemu yede nyanko ebisa enti waka che maame da wonko bisa moko ebisa we o se nyanko hwehwe bibia wado nkwana na akahye enyi na maame so mo ache bodan initially be man so de nkoda no mienu no akwa ne sister sikani won krai ena wo maame so aba beka che o se wonim ba bia nkoda ne wo sese wache wo ba bia Akoma FM 87.9 Kumasi one culture police for ne say me maame say enkra no wache modanyanka school na muntu na monko ma me kan me kaka ni nya o court de we ma judge ne sa police fu mpelifo sa ebia na asem na wa aba no wo maame ka ho ebia na o so o maame nka ho
nti ho na me sa o ma me ka ho ne de nti say me dem say mama me ka ni nyala na me ka che police fo na police fo say asem de o ma me onim ho bi sister boko de ma ye boko a police for boa me ya hwehwa wo ma me yenu mpochenyo Akoma FM 87.9 Kumasi enkura ne wa chemoda wo se police for so mo de di nka mo kwa bisa e wo konfo ho e wo malam ho e wo sofo ho wo mo kwa bisa se de ehu bisa wa bra ya che mo ba nkoda ne wo ma ame de mako me ye obi a mako chapel monko boso me monko bebia me se na ya kan say a police for no se ye nkwa bisa no wo bisa mo se hene na mo kwa bisa hwan ho e de bisa ame me ka che wona menyi bebia akọ nyame na mo som no e na akọ court no so wan kan che mo se yese nkura no wa che mo dan nya me ka ni nyame de che police for e no mo se dan no wo se wona wanyu kwekwe echi me biala kwekwe akade ode nkwara no keja ma me duwa Akoma FM 87.9 akra no so tada aba na kweku amebe no mpakon no kweku amebe no ode nkwara ni ja mpakon no na wo se asem no wo de echinhia mama tei miti o tei wo de echinhia police for ma e no e de echinhia ma police for wo bi se kweku mama kweku kira won dey ode nkwara ne keja tei odun kwada ne keje ma mi bi wa akra na o so lo to adaba na oloba no bro na odun kwada ne keje no na mi apa ho nti police fo so wo kwan onyi kweku taka no na wo se wo kwahwe kwada no wehu Akoma FM 87.9 Kumasi nti kweku so o san kire ya fo na asemfo so ejanka school dey ahono kwala ne hye na police fo se onyi kweku tse car no na wono onyi kwe asenfo so ejanka school we ko nkwala no na wonyi be nti police fo kada wa abre ame mankobi woni police fo no ko nyanka school mankobi mother woni abre hwe wo mam yenu mankobi jai police fo no ne ko encha police fo se menja mfa hye won sa achimoda ko fa na ji ho enyo ame mankobi wo ye nya mankobi okwa so mu ni ho mboche wo se wonu go nti bosum bia wo mama Akoma FM 87.9 mpaibo Akoma FM 87.9 Kumasi wo dinka wo bom maame ni dim first wo maame na wadada wo kunkweku da mfa nkora ne bra na wo fa nkwa akra won koton nti sa asofo wo kada maame ye mehyem muntu migina na maka hye maame awo ba if bus stop ma awo na etu medi mo na otide na no so wa afro police fu dey ame ma ba hye na wo ba nti court bosum so court time so on baby o baby a o so da wo ba chile nti on ba nti mami ya start court busumokul ebie mami obey mo to de court busume ba asa mami wamba mami so slow isa be so slow dey obo court o so da wo ba chile nti on ba na ame me keka wota kwade dey nkola na wa yi 87.9 Kumasi obo court o so da wo ba chile nti me court busumok afi ye wie court ne pe da wo be jelu kweku no na mami obey kweku fa nkola na bra awu na akota no nkola no se wo fa nkola na ba wo be jelu oho na meka che maame da ma nkola na wa yu no eka wo bi wo eti no wo be jelu kweku ni de ano aba ye start court bosumo kol ebe bosumo bi na ebe bosumo ba sa amba me ye de wie court ani what the wo be jelu kweku ni da na aba nti mama nti oho no akem epoche mo asem na ekase na ye free day tama police fu bi sem da abedwuma na meye Akoma FM 87.9 Kumasi ye ko court police fu bi sem da abedwuma meye na mesem bokura ade ho na mokoro no se sesem bofme ba se na waka no wo pabi no woda aman wo pado waji bofme ba se ni fimi sem no woda akwa aben woda akwa ma aben ahwo mofoma no homne ka sa police fu police for se wo mo je wo ma edna akoma hwan aben ma me boa oh ma tey police force na ade wakwaka chem se wontumi hwe o ma tey awotey ma mpochete what is it say asem se waye no mbafoma nka no ameme da chapudem nti chapudem won pren na mfa mbafoma ba asen mfa nka da chapudem tonton ba we nkwala no nti wo baje mbafoma na afimi nsem na wo da akoma aben nti wo da mechi be kutu da asem ko Paakosi FM Paakosi Samson wa FM na Paakosi Samson mama adwen de meka ka che police fu de ye botuma ahwe nkwala no na meka ka che ade chi ne ye court na meka che police fu before wo ba be hia kwaku ehin na wo da hin na wo te na meti if ya te fia na man oh me pa che se na wo ni dan a wo dem menye dan
me dan before be share kwaku na me dan bia na me da me yanko be ne nchan ma but when you say me were 42 years 42 years mbochenyo wo be share na wo da wadanfo bi me da madanfo bi nchan ena wo shia no wa han dan ya na Akoma FM 87.9 Kumasi ya ti police fo wan kechi dan bi na yeti e wona kwaku ti mbochenyo ena se ya ba bedu se police force tema ye chi kwaku no wo kokko da Christian faith dem wo ni ba bi da se enti wo man ye gi wo mo de akwahen wada ko ma aben for no often wo na bia wo ka che wo mo anya ma onya say mama onya na mekan onya me was one pen na menye nkwala nka da asode no tonton kwala tonton ba wen kwala no nkra no menya fie say penyin di oloko 12 years sabre no na meka Akoma FM 87.9 Kumasi na nkwala wo sisiala no mu won fie say 10 years na 8 years na 6 years 10 8 6 enti opere so omonye nkoda no ma preso wo da sori dem ma preso menyi Pakosi FM ya ka ya adwono ko Pakosi Samson FM papa ma me bre na FM ma pocho say na Pakosi ka che me dem kan che police fo na ye botumi ahwenkwala no ma say enti meka ka no na police fo say enyamasi na mesi no on di mbombofo won da achi nti wo pabia obusua no hwan no yes ke nipa wo FM 87.9 say mama say police fo bi se me dey ebusua no mona no always kapa wo busua no na mesi menyo bia ademo ko ekire mo ko hwe ekire wo se maame ka ho maame na ka ho na oda benyin don won fa nkoda na won koton nti mo wo ekire dem na mesi maame na dada kwaku so fa mo mamra won koton wo maame oton nkora mama say me dey jai tete no mo maame oton nkoda since wo maame wo wa wanya 42 years wonu se ya che wo maame so oton nkoda mapocha ha wonu bi won ho na esi den na wo maame ene wo mpra won na tie koye kanana sisa wo maame enu akoton se wo maame ne tibia mu te sai oyesikani Akoma FM 87.9 Kumasi o shentos na oduma oyesikani me musa adwuma woye oyesikani mapocha kwaku osika mpocho nyisika enti nkwa no mo koton ye ne sika no mo de ye dai ana muntu menchire enti oso gidi so maame ene kwaku koton wo maame enu no ake mapocho wo oho kakran yati yakati jabele enti jabele me yade wo yati yademu compound house yati yade makoko afram owodem na wa afram ejewa bra na makasa menchino nti mokodem a kwaku ntum kasam on kasam no o se je makasam achewa okan di asem wanka asem kon no ene we be fam se Akoma FM 87.9 Kumasi na okas obeka che ose ono maame ene koton but na ne kan ya ne na nti otum kada ejewa awode ejim papa na mesi ejim na osan wo maame go sika pa na ntum nko maame wona nka jisika bindi na me pa me kweku mpo mepa ho na makwaka jisika wo maame me jibidi na mesi kweku awa pame esimechi aka jisika wo maame wona ejibidi osan ne nyechi wa aseso memba no wodo kwa akra enti police forge biensa no aka no de ko orphanage ma ho to wana ba wanje wo ka che ne san eje sala wo maame wo sika pa na entum nka da wo maame wo sika na Akoma FM 87.9 Kumasi nti adechi enyo sise police for asan papers wada maame wa asan nkola won papers enkola ben papers nkola mensa na wa aka no wo man ai wasan wo mo papers wada maame nti o man wo maame wo maame ne nchen o maame de ne sat ya oda she kata ase ai ese police for nya fa wo man na wa fa ma pocha e mom no ma tenkoda me nsa free wo e dia ma wada maame ne wo mo hu fort bi wo fort bi anyimu nti fort wo mo da was minyiska na afiso medwuma me ye no on du bomba for 87.9 na wo nko na niska wawo obi niska wo kura wo de wo fa nkola no mama was wo fa ama ame mutumi hwa nkola no ama wada mama maame wa san wada mama maame wo sign bi say yen fa nkola no mama ame man san dade no wo baba san ka ten me maame ko court dem dey so wonim na wode nkola ndo mama maame a so so wonim wode nkola no maame a no me maame obi ka nti me maame ko court dem na police officer say man kwa wada ankofo baba to mensa na wada kaka mukunu nti be nkura ne wo maame wo maame wo hu maame ya mu hu nkura no mpochenyo ba utumi ko mo ho moko ho
Akoma FM 87.9 Kumasi. Waba mention. Asemo. Ama ya huna mani okuya. Ese e baye adwuma. Adwuma kyerefo ne e baye. Ya de ya ma wo de sa. Amma san katai. Wo kwa akwohwehwe wo ma mienu. Polisi fo bo ama ahwehwe o ma mienu. Be ma no edi wo makọ baabi aye nim ene wo man focus on se wo mo behunu koda mienu den mom no de asan wo ho no ene ye san ti wa jef mama te mama te say mama me kaka che police for there am me nya collect nti wan san ba fam pepes mo so me papa me papa maju wo fie mama maju wo fie na sika na me nyi bi sika na me nyi bi me ye ne papa me ya collect pa me di mu papa sika na me nyi bi no onya na ho che na wa ye me ja mama ye dey barka wo ye obi pa me yo bi pa me yo ma aso wa ka ma ye wa ka me yo bi pa me ye nipa bi a ma dwe collect pa na sika na me nyi bi me nyi sika nti ohia na manyono onya na nta ohia na manyono aya community 7.9 FM akboma ne tissue mame akboma nsem ntwumadie no anu waso eguso a wutie no wo radio no Akoma FM 87.9 Kumasi eni twagu pa Rabi One TV no Sekrom TV Facebook be patcho mo nkoso na mo nhye ma ye ne mabom mo modern pa nti mo nhye amfa ma ye enuano mo adofo no na mo share TikTok gali short it nti wo momodi an me nuano mo nhye YouTube nso sa mame ora ho awo abapa twaso bibia be fine why bibia be fine aje wa okode otua ne nsem ajabunu bibia be fine why Akoma FM 87.9 Kumasi ye wie kwat na police officers say ye wie nti wasa ne kate wada maame nti mama menye maame nkobio sika bia menya mo kese nyama na menya sika mfa nkoma nkwara no se di bembi na maya minti mfa nkoma nkwara no wendi mama me ka hye maame awo bebio na me se yo maate nti sise mama wa ye ni de sise menene ma nti menenam ye wi kwat na me fi Christopher na me ka de mo ko hwehwade mame dan bi on computer dan bi na me ko hwehwe bi dan po na o hye bush bibi o hye no hye bush pa Akoma FM 87.9 Kumasi meka tinam nti meka tinam na menya adwuma adehono so mba nti adehono mba na maka second na mese mekoto nsu nti nsu na moton no na meka hia maame na meka gi nsu wa ne ncha no na beda bi ba ne ncha nti beda bi ba ne ncha na o se beda no beda ne so pe bo sabre bebia wo ba betie sire de ya ba bi fufuro na che say ya de asem no akokot ama ye jeli kwaku ana mpochenyo we jeli se wafa wo ma mpochenyo omo ni bebia omo de na kwaku mukokot ho no amudi akwani aba na busia fo nka Akoma FM 87.9 Kumasi okay mpochenyo adie na judge bisa kwaku se nkura ne wo hin no na ne response of the man say was what the nkura no kwai osin nkura no wo ho nkura no wo hin an bon poti nkura ne no ntumika but sha say no first and radio ma yet ya say no say kwaku de nkura no koma wo ne sister wa kra sa na wo ka mpochenyo na ene aba be pie mu say ya do mo kwa achimoda ma me na okan na che say mienu enti no court no antumi an shekwaku ama na nkyere se nkoda no medo mo ko ha Akoma FM 87.9 Kumasi woman in 20 years no wo pay 10 years what's 10 years onkonkotwa so 10 years no twa wi a no wanka wo be sam 10 years bio nti omo chemu omo sentence no 20 years omo chemu 10 years so onko serve 10 years wo mpochenyo okwa serve wie na se wantumi anka wase okwa serve 10 years mpochenyo ehne fa court secondary court kwekuma court ne yakwe na judge na ubeka ni din no judge ne din this ye fra police yin no na na kwaku ntumi anka ma ye ne kotu mu Akoma FM 87.9 ka ba bia wode mo ma no mpochenyo
na de ye me nwanwan say ne sister na busuafo de say wonim bia ka me nim bia enti say wo de nkran ne koma ne sister won kran ya di enti ne wontumi nka say akoma me sister won kran mpochenyo na okwa akodam 10 years abra nkran ne won kran mpochenyo abusuafo so nim say nkran ne won kran omo so ntumi anka je sister won kran say won fa nkran ne mra ne de omo nua ba ma ne kotum 10 years enti won fa nkran ne mpochenyo ni adi no tum to da so dem mpochenyo ma no we twa 1 year awo prison wo kwaku da so da prison mpochenyo won't you mean open up Kumasi. Hey. Aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam pagya mu kakra na me doctor mrana ya nto aso because wasem die pimpini wachi na san bra biem pimpini pa kwa wachi ya te say emrechire entokwa no na sa fa bepem because doctor Marco. Yeah, Bemana na po me. Yeah, the Christ say. Kwaku da so dem. What da so dem? Fe no atwa 1 year. Wanya aka 9 years. Aka 9 years. Oba na wanya year na yes, and no 10 years. Omu chemu. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yeah. Asemo. Kwaku so hwe TV bi. O hwe TV bi. Na osakra na adwen. Da bi. Yo, ene e beto aso grow fine. Marco. Yeah, you fine. Your number ni betu dwane na ya to enkomo ne so. Okay. 0244 Dr. Grow fine number ni di tudwa no 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Marco. Grow fine mojadro abani ya betena. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ura hospital, ura pharmacy, uko nurse ni ho. Na uka problem kire no. Adwene me ba ni tirim, adwo de ma e grow fine. E grow fine. Sa boa ye nuama no bebre. Papa. Na ye hwe, e de na de grow fine, ye de grow fine ye, de na de grow fine a. Ama grow fine agina na agidin na oman mu ha ba bi obefa biya no. Grow fine ye dra, ye bodin. Sankrofo ni ye koko. Ifri na nanum penso ena broni status wo to gugu afri Ghana afibia no broni edisika twitwiri die Akoma FM 87.9 Kumasi broni se ede na wodi koko ne koya wo so wodi ye chocolate maako enoma emrofo de ye koko ne eye no enye ano ye de bi ye nro na koko edura broni di koko be ye no Ghana ni wan hwe ya wontimento eduani no papa wo grow afresh grow fine mu ana koko mu enti koko na brofo dini ana ne scientific name no the friend of trobama cacao ye trase a na chese the food of the gods na se nyankopon o ye obi anko odi aduane a nka koko ene bedi koko ye enoma ewo koko mu do so bebiri Akoma FM 87.9 Kumasi odi koko ana grow fine onum grow fine no a e ma obodi ni ye kama if say you are there be my friend anti-aging properties Marco wonum go fine no e ma wonyini e mo abrewa e ma won twontwom e boa manipadua ne egina yie tienum go fine ma yedro no se de be ye be boa ama ye moja e de afurusani yie if say nipa dua na egina ho no ade egina so e ma wokoba e ye moja nti moja no mre bia no se e ye no ye din ana egina brane e ye kama wo ho na moja entimi ne afurusani yie umoja Akoma FM 87.9 Kumasi yare bia odbeko bia no ne doctor atwe umoja ahwe de ewom ifisi umoja no yare yetimi tiram umoja no so ne ma yaresa umoja no odidi ana ona di enuane ekoba bia umoja ne yesomafo a okoni padua na kwa ba bia na wo koso a ade a odekọ eye nutrients enuane a wadidi emu ahoden to you obi a wo ho na se wanu ato na chese yare edika wura moja no yare bebre de ba nipa so ma ne mutu to hwa yare bebre ba wanu mutu yenu ama no nyo mensisa o manu Akoma FM 87.9 Kumasi yare agba wura odi Akoma FM 87.9 Kumasi de pia moja ana wo hwa ho de foforo na wo de asa yare no na nam se ahoden e wo mu ni so adenti eno na gira so ma wanu mutu tienu go fam ojedro se de be boa ama mere bia no okon be do aduane ne mere so ni wadidi ni wanya sa nutrients no
emogya no na de ade e friend oxygen mframa a wahome emu ahoɔden ekɔ nipadua na kwa nyinaa sɛ de be ya be ma nipadua no agro fine na saa ahoɔden a wɔde kɔi maako kofa entrin bi e friend artery saa artery no na mire bia me ba dawuro sɛ anadwodidie srade nam mesrɛ te so ma yɛ Akoma FM 87.9 Kumasi ayɛ yare ma umogya no entimi mfuro yie low density lipoprotein nti wasa akoma no hwɛ ahoɔden foforo edi pia mogya no nunum go fa mogya duro sɛ de be yɛ bia be ma wo mogya na no ayɛ den na timi ayi srade afiri ontiri no wan hwɛ yɛ na srade wurawura ontimi bebia ma won say otitriti yɛn go fa mogya duro no sɛ de be yɛ bɛboa na yi ɔhaw yare afiri yɛ ho emre bia onum go fa mo no a ɛboa ma onipadua no ɛyɛ kama saa na emeka sɛ ewade bi o go fa afresh kokoo mu a yɛ frɛ no polyphenol maako ɛyɛ adwuma bebree wɔ nipadua no Akoma FM 87.9 Kumasi go fa no so ɛboa yi ɛnom a wɔdidi wo sɛ yɛ nnuane no a yɛdua this time no yɛde nnuro ɛna maako ekoye mu woyɛ den a obekɔ mu ene ewisi ekɔ ebi wura yi mu ewura mu a o se epie ba ma ko se antimi ampie ma eyare e carbon dioxide so no go fa mageduro no na antioxidants na wo go fa mu no ebua eyiri nyina afiri mu nti wo home papa no na de ewo mu a enye no eba yanu go fa mageduro se de be ya mra bia be me ya enipadua agina kama ye beti apoda sanity na bibia ay fine ma ko yan san fa number ni mo mu na yan toa so 0244 Akoma FM 87.9 Kumasi 65 32 0244 59 65 32 Emoja na wo mu nda bia me ba me ka se wa na wo ye omoja no edompe atententintin na wo mu no on area moja no ma ko hia calcium ina collagen saa na growth farm mageduro no calcium ni collagen wo nti wo bua e ma nipadua no enya hoden yie wodompe da ye den no ade bi wodompe no e friend maro ana echim ma ko echim ya ade a enna bua ma omoja no wo ye na once we hear the friend vitamin B12 vitamin B6 and a folate mako folate ye Akoma FM 87.9 Kumasi peduan ejina brane e wonuani ndrom na abrofo so twetwe bi e de ye ndro ye de afra go farm agedro no nonnom na oni peduan ejina brane enye saa mako ade bechi na me haye me ya efri se umoja no every 4 months bia no red blood cells say dia wo ye nne no eno na ebehye bosome nan no to wantimi anya papa na emre ne beso no me yare enso me ntiapo ye no go fa magedro ne se de be ya baba bibia aye kama se de me ka no ye di kokoo na ye go fa magedro no nti ama aye magedro prekope ti wo Akoma FM 87.9 Kumasi wa wiaso wo ye adwuma wogya ho num go fa magedro no num go fa magedro se de be ya beboa bia wo ntire no nye sa wo ha bo se wonsa no na yo titriti wo ho na so aposo no aposo yo ya ni nyina ye mogyasem obu ho adura na dwo ntimi nda e mogya wo adwem ne kofom ye num go fa magedro no se de be ya bibia be kama ma ko obu ho be so me ha me mfe me ho nya ye me ya ma mogya ni nye yie mogya ni ye a bibia be kama be fine mako aduane si wona wontimi ne dia loss of appetite ya ria nyina wo nyina ya papa ye no go for magedro no se de be beboa ama ya didi ye ye nua ma menstrual disorders eno ka ho ne ya to ye Akoma FM 87.9 Kumasi no ya ba bidru ye no go for magedro no de ba ya wo de ba entwa de ba na wo bon saa no isrew enatwam ye no go for magedro no se de be ya bibia be kama empompo bobo wa mako no no go for magedro no mo je mo ye fi na huru ma mako bi dware wie fifiri ti no this wo ko fa afin wo de dwene ho mo je mo yare ye no go for magedro no se de be ya bibia be kama ye be chiro ba bia obenya dro ni bi ato tigi number no 0244 59 65 32 0244 Akoma FM 87.9 Kumasi 32 ma grow farm magedro no ene de ba bia be fa bia obeya grow farm magedro bi ato pharmacy store herbal shop over the counters then ya so workers ni na ma eton grow farm magedro no ba bia obenya bi ato e wa Ashanti region ha na mom se wo nkranman mu a misrew ko Okanshi drug lane case work heba tinatek na naboache
Angel Repash and a Ruta ubenya grow farm agedro no asama fo nyina ko Ekus Pharmacy House of Drugs and a Widama ubenya grow farm agedro no wo ka so akọ dependable Trap of Judah Akoma FM 87.9 Kumasi heba wo post office in opposite Albert Sam oho asama kase fo nyina ko Amen and Amen ubenya grow farm agedro no saa na wo suhum akọ NS Pharmacy ubenya grow farm agedro no achimo danfo nyina ko Chumasi drugstore ubenya grow farm agedro no Agras Redro oda kwano wo ko fodu akọ Gabson Pharmacy ubenya grow farm agedro no saa na wo nsanwo mu anu akoda na boachi wo enkokofo ko Hillside and Antiakuba wo sunwan akọ Capeba Mose ana Green Light tatima fo ko abibidro depot wo tatima hemfie no opposite wa ubenya bi ato takwa Priscilla Akoma FM 87.9 Kumasi Keba wo takradi akọ AA Mensa ubenya grow farm agedro no Cape Coast fo nkọ boachi ansa Mankasim nyina kwa jefo so social station ubenya grow farm agedro no ene udru wi ni ba bisa awrade ubenya bi mako ene udru wa ubenya bi wo 1000 Pharmacy na obroni tamalefo nyina kwa PK Gwabila ubenya grow farm agedro no mako yise de ba yen kasa nche yenua no ma no na mako ada romanti wo mu ana eto adro ma yen tie de ye ba ka krebi ni aka na de aka no amanfo ato amaye the number no nemre na so 0244 Akoma FM 87.9 Kumasi 32 0244 59 65 32 yes say so pese wo ho ye fe se ma akoso wo ni problem wo di an so bani grow fine if you say grow fine makes you grow fine Enunti ma wonsa enka bi edupa ena eton ne ho eye grow fine mojedro koko ene ye dia ye kodokodo do bi na onso eti apopa na sedi abrabo na ye ne de no fe na woti sa ubedakom yanko na femene menua ba aje wo kode FM 87.9 Kumasi omo yesesei aje wa yadi kwakwa akotum mampochenyo ya jailu no mpochenyo ze watwa 1 year ewo ho mampochenyo still ontumi nchire baby odin kura ne ko mampochenyo enti free ho no de na sie ofi wana asem bi ensim da ya mpaibo na mene na takrade enti mene na takrade no but me yobi so nyamasin meja mesi ma ahum no ontum nsinyama enti obi donfo no e wodum brade na moton enti moton kaka kana mede hwankwala no krami ensa se omo da so o ma me no hwankwala no mama Akoma FM 87.9 Kumasi me da on computer hon enti o kan na asem de che ma me se brada so onya basabasa enti minye brada nkatena Akoma FM 87.9 Kumasi e hono mo mpana mafa benyin ahochi nti bibia medimiti botonti na dema medema adwuma brada enti brada so ba hwa bibia mete hwade ma me bibia mete no obahwa no bibia eda no bibia ohya no na brada nsa bibia jewa sister bibia hye ne pa da onya kura no wo ka ona ewo mu no ebotuma ka wa no edun ana ebotuma asan wo kwa ahoma na egu nti me pada meda no we fie kuma efie kuma ba stop blaster me dan we blaster nti motum nyi wa ka de yedi ma me de hwankwala no Akoma FM 87.9 Kumasi asa na likin amemi nyeska me de hwamemba me fan show na me se be de jai hwe problem e ka wa mu wom se beyina menye beyina awenum na wa se memba oda ka shi baby na mu hu bibia ma nkwala ne sha e ba san so wa kan so me da me chimfa me ba san na onye adwuma ano penten ani brede ana ade chibia so na onye mroko ade chibia na onye mroko ne dan da mu ntumfim ani dakode dakoda bon opaka me nya afi ne dan mu odugu ya ade ne mu da me mfia monko amemi nyeska memba na made hwa hon nti me fa hwa na la nti if you ofo ya ade mfu no wo pa cha oda akobra Akoma FM 87.9 nti oba ne dafum na asem ko if you police station there oba ne me brada no kwen na brada no obobbo me wim obobbo me wim moja pa na so fa wo ma ho oso ma won hwa o ma na nya afi mafom no me wi anu memba na ma me be ba asa wo mafom no wona me 9 nkoko 9 na wo be fie ho wo be fie oso mkita 1 million na me nda be chi 9 like 9 nkwala 9 no wo ba me nche me wi anu memba ka ho wo ba me nche na me hwa me nda be chi ma nkwala no bo na me ko Fred ban emu ko po bi ase me sky emu ko po bi ase bia ti tomatoes anabi
na mna ye di ba nti ko si sai wo nti na mu no ọhọ no na brother Akoma FM 87.9 Kumasi mo je fi mi hwimle ba na mo so matam be ba me de hwe ne tim na asem ne ko pop if you come police station na police fo da asem so brother sis obobo mi hwim pa mo je fi mi hwim pa na ba mo so matam be ba me de hwe ne tim na asem ne ade chinye ko police station na police fi so brother sister na asem ya rewo o ya rewo pa brother obi nyina awe enum onyina awe enum ma wa de se we bi no wa akoton baasa so wa aka no so a odo hwa namba no awoso on the birthday sisi ni nam na woso ekotu na ehu a odo agompo na kamafom no fua na from Akoma FM 87.9 Kumasi yemra ye die nim die nti kura no a ye te ase sese ne yemra ho sese pa ma mbisa se die nti na obae because baby a osa ko start die ye koka be ma foforo ho asem ado ko me band me na mo kwechima me de brother lu kwechima na sister bi from wo tokwa do no site eje wo bra ma ahwehwe wa achen be ye 1 month ni be ye 1 month ni na onwie tv ai aha ofa ni eno ano onwie tv ma me be na o si odonkwara menu be na asem na o si brother bi di nkwara no be je no wa akra Akoma FM 87.9 Kumasi so nkwara brother ndi nkwara no be je na o so lo ta brother nso ta da ba wa mebio na mpako na si odonkwara no ko fie no wa hwe nkwara no wa mpemfo wa ya brother ne mba nti mpako na be tv ni dai be brother na odonkwara no be na o so lo ta da ba na wa mba no ombra no magye namba na nkwara wa hwe nkwara wa mpemfo magye namba nti sister so ti de ba se no so no nya ejewo no be ya o so wa yo ma wa ka chi no kuna atum na ho na sister so ode no matugwa na sister so peke no man no si ohuma ode no man ode bam na musu ma frɛ Akoma FM 87.9 Kumasi na musu metwa no mo na ma ba hade onini okay enti nia wo ka kwesi sabre na me will leave amana etina adwamu na eti obi de enkoda no obi de nkura bia beja wo bi wo eyi enkran ekuya wo de nkura bia ba beja no wo nkran ono no eye den mano ewo sika ono mano owo sika enti na wafa ono maame no nani ono na hwe nkola ne mano enti ono de okwa na waja nkola ne nyoma nyina maame no na maame ne de nkola ne ko school no de wa Akoma FM 87.9 Kumasi wokura wo hwew ba we woye dai ba we kura sese oton abrochire nyoma home use no bi na wode tonton ne wo nti ne manu din no akra ne wo de ne kra de e different kra na se enye ejewa ma no dabi enkoda na ne ye hwehwe wo mo no we papa ne wo sika wa han dan wa fa obi a made wo ha ohwe nkola no e wo fie nti ono sa papa no sika e wo ne nsem nti maame ne kra anopa bia no maame ne behwe na papa ne ko maame ne behwe na papa ne ko ama ne twia wo no ne ka odidi kra ama ne so wo no na ne so nti sa nkola na ne ye ka ho asem ne de enye ejewa ma na wote wo mo nka no nti se ye hwehwe ejewa ma no enye wo mo a na ejewa wo ma no be ma no di wo mo ko ya wani ja anhye wo mo so bie mu kra no na wo mo wo fie sen 4 years no 2 years 4 years na 2 years oba ma mienu na mema mienu mbema mienu menyifu bie mema mienu 4 years na 2 years o mo din the same ajeman na frankie ajeman di frankie no me de to me sofo no bo minute me de Akoma FM 87.9 Kumasi na kada mo wa me de bottom na frank mo wo ne ya woda ya frank ya na ono na was saying 4 years oh 2 years 2 years ya frank na penina no wo 4 years no so mo wo no me da kwame ajeman na me da ajeman so do kwame ajeman mbochenyo eno be man na tu wo modin man na mutudin odidin mbochenyo enti odin kura ne ko ye na ya bono dina kokko to kura mi akwa jeli no se wono de enya de a obeka ba bia nkura ne wei enei ye de naka ho a Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 Kumasi woko ndum no wako 14 years be 14 years mbochenyo
enti say the or 4 years no 18 years and na the 2 years no so it was 6 years and you say who am kra who 2 no yes na 16 years sorry bako 18 bako 16 who kra ya be who no mama who what you ma moje you 2 years and 4 years moje you do mo ho saba mu da wogina ha moje no fa no sunsun bakasa ma hu ube hu mo pochenyo na ono mo se hwan Akoma FM 87.9 Kumasi penny de tun na mala now me penny na chiman so na jijim nya atina na papa into 14 years ni and would the ben may it na ho twem because okay o say ya jeli no afemu ni and na wo bono so say won pen kura ne ma ehine fa no wo wo ehine fa no wo wa no won pen no won kira wo kura ne kira kwan edi science na wo ko report case na ma police for no oloko be 10 years ansana mo sole asam no be 10 years ansana wo sorry so akọ report dey ma police adan wo che di na the wa asofo no won me kase dey je Akoma FM 87.9 Kumasi onye baba na matina ho ti wa wo hwe ya onfa wo mo ma no ani asoso no na wo de e police station mo de be ma no e court no eye wusu say bia bra wo ne be ma no benya tokwa bia no na wo jan kura na ma no no apa ba bia fa ma onye musu banani ya de na sa da me obi a ma akoma ka akoma na me nkora no me disiwo enti wo de nkora ne ma wo mo na brebe na abehunu se wo say wodo mo konkra na se unhu nkra no ade chinya na mebe fie odi nkra ne ma no ade chinya na mebe bibia bro na yeto na mebe hwe nkra na mebe je nkra na efini se Akoma FM 87.9 Kumasi me se achimoda ho na wo ka no ofa na ji hom bia eni achimoda obi asende e di ama mesisi a enti ne edi nkan no a wo ba ya bisa ne se kwaku enra bufo ne ba na de nkra ne ja wo se me be fa nkra no omo wen no eno no de na odi nkan ka kire wo o ka chemo de ejiwa mede nkwa na akoma me sister wa Accra uko ja nkra ne ma ne breben ye wotumi tu kwan ko nkra sa ba ana eni bi 7:30 na ntokwa ni si ena wuja nkra ne mo ena anopa no ba breben anopa so 7 o'clock na mebe fi anopa tutu ya enti mum ye show e be possible so woni be ma na nya ntokwa be 7:30 Akoma FM 87.9 Kumasi ade achi ye be 7 beba no oho eno so ba ya be ma na se be nkra no ekọ na obesesa nkra ne ne ma nkra wada na omo na ene omo te sa abre no de mun nyina na mo te dan krom me po chenyo enti wo ba ye obehu se wasesa nkra ne ne ma bi ana nkra ne ne ma ho wo nkra ne ne ni ho nkra ne ma so mo ko ma nkoto nkra wo nyama o ma ne ne ma nyina wasesa we yi card mpo me hu ya na jo 7:30 to ade wo tumi de nkra ne ko ya san ya ba ọhụ mpọ na m nye me hye me na me ta me second na me number 1 na uji di se Akoma FM 87.9 Kumasi entimi nya possible ususu se be ma ne de nkra ne ko here like ode wo makoma wo mo sister mpa na se de anitu so yesu su wa court dem dey court fu nya na me so me ka dey e be mo fo no we kokun na wa akoto no won nti me so yesu so anyi aya wota de nkra ne piepie basa ya to be me nkra no men ka wan sakura ha me ye bia me ya bede wo nkra no ho nti obon nkra mpo na me ye me hyehyem me ye ne bakon nti akwan bia nda ho da kweku botum Akoma FM 87.9 Kumasi no plan day o de mo fon me one ne man nka na onye nkra no opan nkra na asem na but bruna ayokopa de me makwa ma kweku mfa anya nkra no asam sebe wojefo nkra ne ko no ba ko wo 4 years na ba ko 2 years 14 years ni ti penny wo 18 years na ketwa wo 16 years bepem ne kweku etumi ama ya jeli no wo ntumi mie na no enka se bia ha ana ha na mede nkra no ko ye ana wo susu se e bia kweku de wo ho ahi akokum nkura no ato wo magumura mu ana se ba bia na ma ye bisa no court de ma o se mo ko 87.9 Kumasi mo no mo fo mo nku hon akoto no o se mo ntono na mo fo no wo hye ho wo hye fa e bor poti ntoko poti mo fo ne hye kweku ntum bu na no ka
asem no me na o unse 14 years mu dia ha me nse eye wono abema no ba ayo no abema no ba enye step enye mabisa nkola bi no wakase ogu ne so nti wo bre ono abema no ba itu ye dan no odi sa mienu no ekosa ehono na medwene wa menti ase ne etumi ageli no ma ko me da ma hwe me se okoto nkola no sister wo ho dia sister wo Akoma ye betumi afrodo no kra wo betumi age nkola no ne aka chense fa wo number ma me na ye de sika ne mpo be sende o enkura mienu o ma fa ma o betumi o kwaku betumi aton wo ma no o hwe di suban a wo de wo mantem ho ne yi a eje wa o betumi aton wo ma no ma obiala nsusu de kwaku betumi ayedam kwaku ye nipa bi o ye dindin onyo bia oye basabasa nti the master me be no oyo bia hu da kwaku etuma ayedam aden ya wotumi aka na so afalimpo ma ko we ye be ko ne maame ho yabakɔ ne maame hɔ because asɛm we de twetwe ya so ɛsɛ ye kɔ na maame no ye ne kɔ kasa na ye nkunu sɛ ba bia nkɔla ne wɔ maame ne so nim ɛhwɛ ma ye kɔ papa no krom wɔ se kropan eyi bi si ne ye kɔ papa no krom na ebusuafo nya ɔna membe ne nti ebusuafo no ye fe gua na ye te o mafama na asam no na maame na asam la ka wɔ se kropan de nkwala no ni bibia nkwana ne shapa na me anson me meka ka otokwade de meka ka otokwade wa akɔtɔ me no kwaku de no so kwaku de opanasam nti dade na maame ne ka wo se kropan ka me megua ekundwa na me na hwe maame ne tim nti papa na busuafo wasafo na no konfantefo no Akoma FM 87.9 o ma wa hwe ni bi pa abi so ole your rough e dago awo be pa ho na akwa akedem no wa o maame siwo nti maga sa o maame no enti ode nkura no ekọ baabi a wode omo kọ ya wo mo fonfa wo mo ma ye nyina achi no na wo sign ne da ye wo miensa ka ho ma na minsusu da kwaku botum edim ba fama na ba wonim na wo ma nkura mienu ba ko 2 years ba ko 4 years akasa kakra bi ne bae na ade nkura no ma no anwumre be no nson empemu ade achi na abefa nkura no a omo ni wo bepem ne wo hunu wo mo ompen ko da ne ma wo a wo sign ne da Akoma FM ma o ma nye de bepocho won fama fondo fanchem mo fama so ye muntum afa ne yin samba muntum min yin guso mini ma da wo fana abortion ka sa be ma ne hu se wo betumi kura na aba wa he mu di ama no miensa o be ma ne hu se jewa okode wo betumi abie wo nemu asane na wo ba ko miensa wo wie kura wo hwe wo mo na enkura na asodie eda sofo so ma ko mesi anadwo ne kura wo ye ba atan a nhunu wo ma na be ma se wo ba wo nchen a ye mie ya hemu ma no enya akola ba ku o enkola mienu ya 87.9 Kumasi jewa enkura no eye wo ma kromofo di adanse mpochenyo police busuafo obia di dance se asembe na busuafo so ka busuafo no wose woni bibia kwaku de nkwana na agahye ano wo de ediban koma kwaku o prison wa wose wosu kwaku no de kwaku chira bibia de nkwana na agahye kwaku ntumenka okay connect fm ho ayo ene na yento wo connect fm ho jo ene na ya de besoa wo mo ya de chawa na ya de asoa wo mu ntu ho na mo pa ma ye ne wo mu nyina Akoma FM 87.9 Kumasi because I can't think far se ode nkura na kɔ baabi a se nkura ne ngui ana won ton nkura no ene ode akɔma wo bi obetumi akɔgye ne mama otumi nkɔnkɔdam enfie du ana enfie du no wa bro mu nim se nkura ne wɔ ha na the prison hɔ na hɔ da sa ho me se ma ko ya bu na fa so ya wo betumi aka na no atumu so won kyerɛ baabi nkura ne ɔkɔdam enfie du no ontimi obia no obeye sa anu eden me se bibiasi na wo suro se wo beka bibiasi obia nya sa de ne da Akoma prison se dey yo wa wutumi didi sori ekoba na wo se wato wunya oba bia na wo wunya atopam antu o na wo so bedi aje so ye ntumu de koto to pa ho na wo ko ye da wo ko na wo da ho wunya tv nhwe
won to be use phone there be asem na no wedding am na asem ye be jeli asem na no wedding but umie wa no nka wa wo ma this is serious okwoti ano ma hey this is serious hey yes asem na no eho hey wo kwoti ano ma mi enu mu a wo se wo nka ba bia nkura ne hye ya jeli ya bowa wey akwano ye ni tirimu odin papa ni se kosan ne beda ho wo miensa tre miensa ka ho sika do ba wu hwese no dabra no ho kire no mpo odin kura ye kwa kwaji anya yiye mama nkomra na ye meto aso because asem we de ehwehwe aso papa obaba Marco hey na wo bright say ye tutum say you papa bi me no why fedo do aboko de fili esia ya che enya som keto Akoma FM 87.9 Kumasi. Alicia family wen yo Marco me da sipi ni akwanya wo de ama me awie ye be cha hwefo nyina amatiefo nyina nso akwaba e de aba Akoma FM abusuafo sabre de braso time ye ne ahwefo ne yetiefo betwetwe nkomo mapapa e de afa yapomuden ehun sanse apomuden de enu ni pebia no wapomuden ananse wajapade me so time heba for ye tena sese ya mesre wo enya fidie ni famfiri asanse ye nkomodie be kwa awie no na wo nso so wo nwadu papa etwa se wo kopɛ na wo nom na eboa esiesi ni pedua na edema wo time heba for akofa enuro ekukuda miensa ede abadwa so edredi nkan Akoma FM 87.9 Kumasi IME awie se wo hweme ana utie me awode uni pedua wanum ye onwono wanum ato awode uni pedua na mposa hohye abadwa wo so a edro ni ye time munya binom a ebeboa wo eno achi ne ye de wo mintimim na ba ye time echecheba capsules ede the mixture no eye immune booster unya binom a eno na ebeboa aso nkwamo mu ama nkwamo no ahode na timi esipi esita wo ni pedua nim na kwabasa wo nkwamo ahode dia ene ne ni pedua na kwa babibia ne ye adwuma wano de ma ubowra mu drugstore pharmacy shop license chemical shop babia edro no benya bia to wo panido so promote akoton a na de wani akyerem colena herbal misty herbal KNG herbal babia etu no ton Ghana ha no wo de wani kyerem no dodo na wo nsa beka bi na sa wo pe doctor na ne na twetwe nkomo ama na kyerɛ kwan wo de opomuden befa so anampo se yade atete wo person doctor me no nko twetwe nkomo efa wo yade ho number doctor didi dwuma no eye 0244 41 76 69 0244 41 76 69 time heba for your number edidi dwuma no medofo ene yedi nkomosi mape e de afa yedro foforo ye de aba edwaso ho edro ne time heba capsules ene ne mecha abusuafo edro de no kwasem ni se da me betena ha meka me se edro na no edin ebo adwuma pa san se doctor se wo wayaresa ene wapomuden no ehu dadwene no edane so enu nti no de edro kukuda mienu we abadwaso na abra edro we bebobra wo ni paduam no ma me papa bra sister se de be se yi nkonwa wo ni paduam etutu yade ase afru ni paduam no kwasem ni se ya na enya asam ketwa kora time heba capsules ni mesha time heba for dia badwaso no ye nkwamo ho adwuma na edro ne ye meso se nkwamo ho den a ya na edin pa se yade ebetimi abeto ahya so ana yade ebetimi adu so afru sane na abra wo no time heba capsules ene ne mesha no na eboa ama nkwamo ho den no SCP esita de bia me ka me se ye maame ne papa no ma mu de mu mfie ekwa ani mu ada ne da mu complaini makoma bontentem to dwebu sisi eyemo ya no empani si dua wo hanyina na epo bem abra wo de time heba capsules ene ne mixture ebeye waduro no ma me papa ebebo siesi ni padua ne dia ma wo kama eno achi no kura na duro ni gu ni padua mu a ene me be fifuru ni paduam aba abonten no kwasem ni se eya na no eden eduro time heba capsules ene ne mixture no ye kan fudi mo bibia wo hwe yen ana otie yen je number ne frɛ yen ma me kyerɛkyerɛ wo ya de mu nyina fa kyerɛ asensa ha no ye de bre ene ye adwuma wa ha na wo je number na frɛ Dr. Penidia o wada jide mawa wo ha bia no obetie na wa ye de ama number no ye 0244 41 76 69 0244 41 76 69 eno achi me kanfo de mo ba bia sabi yade abeje wo ba aboso ma bebre ewo haw ewo sabi wo ma himfi ho ya na nsuo basa bi obonso wo ba na fifra himfi ho na eba nsuo yi efri wo ba nyina nso no eboa na asama himfi ho kwan no aye kese eba so no dofo edi mpemu agra ene gentimi ma emfa ma be ma no wo ba sabi pampan bone ajo ahimfi aboso ensansan atiate se
ewo wo ba so anampo se wahemfie wo ne ya na ho ekeka wo eho eye wo hene obebo ho ne kuru di mpemu agrowia wobon se na hemfie wo eho ye ne ya eho etutu no wobon se ne mbonja kra efra hemfie ho na eba mini aba time HHBA capsules ene ne mecha no nya binum a ebeboa na tie ne ye na hye no nso time HHBA capsules ne mecha no me so enkoto aduro ne mienu nyina emfa mom me so se ne mecha no e na wo pa na wato se ne topa ye ne so na wo pa na wato na aduro ne mienu nyina no ba ko ebedi kan ready pedua no saa ene beye adwuma ediama wo enti se aduro foforo na aka no a wokoto ni nsuo na ade no ne topa ye ne da bi we de se ni nsuo na betimi ana wato topa ye ne nso a na wato me so aduro no ne bo enye den edafo mu brɛw enu ti fre doctor sisi a na gye wo de na doctor sisi obowre mu drugstore pharmacy shop na se wo enye bi anto wo mpatem wo na wo no wo de se wo enye aduro ni bi anto a wo nti no de aduro ni ba ye wo ye delivery free no now de so doctor askwa ha na me wo ma chini aduro no me nya bi nto enu nti wo de ofre ni a ye de aduro ni bi ebebro number ni ye 0244 41 76 69 0244 41 76 69 and watching me can for the ma bema so wo hwe me awie ya me kan for aduro na ma wate sanse bema bi wo ho no ba akodi mpemu agro wa mo ne ho ba afie be free be na nsa na wotwe no wo bo se bema obo na ni anisuo pa sanse de ekoso e wo ne bema mu no kwasem ni ano eden wo se ne bema ne mu keka no emu ehyehye no enam so ma dwun so kra no ehu ye ne den odwun so sem asai bema kwakete so koda obetimi asori beburu mpredu no adwun so aden bema na adro ne time HHBA capsules de bia me betena ha me kan for capsules na de ma me ne pa sanse ebebo yiyi yade efri wo bemem ediama wo no na essence wo boa esiesie wo memasem e wo mpem ediama wo ebema wo memasem wo mpem no edimu ana akonkan so hu sanse mema bebre wo mo soro modane ma e wo empem e wo edem sanse wo ntimi mo yere adwuma ye ntino ebu edibuo no so ate so ye mfa buo ema na bema bra wo de time HHBA capsules ye wadro wo bona no pa awia ene anwumre no bottle ba ko ono ma ne nsa apomuden fa ho die na ye ochefa na aboa osisi mu ayede na time HHBA capsules no kra de se wo no no ma ede ne sisi yade ede ne bre wo nti bre bia ene sisi yade bia nso be firi ho ma osisi mu yade obema mu yade na so obema a watumi apem no awoso no ahyeki no eba samrane akese ne yede ma ye fra obema na mu dwato ahene ne ade na nso wo nti akonya bia so time HHBA capsules ne mecha no ye bone mrane se agro ene fem enu nti sabre ya manugu so ameka se ya wo hwe me maame misra papa bema bowre mu drugstore ko pet time HHBA capsules no esanse eye bibidro krogin ena doctor ede aba esanse so doctor bi eni pronto ho na wo hwe ya dia hodo a ema ne memma di begu nanimu a papa ne tena se na entena o eno na me di adom ni nimde na adua ni mu okopeta me HHBA capsules ni mecha ede aba se Ghana for mununu maduro no na munjai abrofudro bebreba mo no esanse ye bibi mamu ha de ya ka de na eye hahama ene bibidro enu nti time HHBA capsules no se wo hu se dro ne se de tie kra no a wa hwe abeka se eya brofudro ne so eya bibidro krogin enu nti de opese osiesie ni nipadua wotena sidi ni nkwa ne Awurade Nyankopɔn de ma no wotena sidi ni yie no time HHBA capsules ni mecha no won kwati da enu achi ne de time heba mecha so aba edro ne TIME malaria fever duro maame a wo hwe me papa wutie me se wuti pa na ye wo ya wo ya adwuma kakra bia na wabrɛ ohunam nyina ya wo ya hunam ye nti wo kompam kra wo ntumi na wada bro so adon hwe baako de aka nyina na wo di siripe e wo kete so a edro ne TIME time heba for them mo mogitu mu se ye ndro bia ye de badwa so no kwasem ni se ya na ano edian etutu ya de ase sanse ye na nanom tete atempon no eno so ene ye nam edi adwuma ye de hahama nubina nu nsini nko a ene ye de eye ye nuro ye mfa brofudro bia emfrɛ mu eno nti de malaria atwo hye ne so a woje ne ho ba bia enye no edro ne TIME o se time heba mecha wonya binum a yare bia adane ziba e wo ni padua mu no obetu na sise hu empanisi nkokɔ nyina na mapem a wo monim ye pe o na so motakra de ense aboa ne takra ne ma ne ye kase ne nyina ne sei atidi nu e wo dwa so ne dɔso papa e wo mo betumi aboa no eye TIME wonya binum a ebeboa se wani subiri wo wani su chini wo awode wo wuti dwa wo gagaga wona ase atatai ede na etete wo ede na eha wo edro ne ye time o time esanse me say time de ye kase edi ho adanse a ade be chia sa na ye da so ka wo di kosi fia ebowre ni padua mu a ansa ya de ama no enye nan ne num eno nti mpani se wo to bo baako e de akum no maamienu edro ne ye TIME abusua bre no aye be nti se mama ya de so a eno nche se oba
papa yɛtena sɛ yɛma ɔyɛ so na sɛ time for kra no yɛne yɛade anu aduro ɛwɔ hɔ empanisi bisa fo wɔnyira kwan gye number no na me sorry so na me sorry so friend Dr. Cecilia na ɔnkyerɛkyerɛw aduro atwa sɛ wonom na ɛboa nipadua no number no yɛ 0244 41 76 69 0244 41 76 69 nyame insha papa obe flisha na yetse ne nka no yenkwa homa yi so na yeni yenua bi nkodi nkomo memo ha o hello ya memo ha ba kuma mu nsam dwumadi so akoma 87.9 FM yeni ye mame e friend ajewa enedi nkomo na wa frame na asem no onim bibi kakra fa ho ma ye hu no yo madam madam ajewa na asem no qualify because so for now what benidin so for me so for flank no me so for na pa ti uni asem ni mu say na ba nkunu na bema no ne ti afanko da na kwa bepem ne ye hu mu ana na me trust to kwa me bo hu na de mu no ya be try na me trust to kwa bo hu na de mu no ai chemu ya paso chemu painti ni ya frewe see the shop frank no me give the siano ntem me shop frank o dem ni pa na no na application by yen complain for the term into community na you no be sunday how many years na no for money everyone yes about 8.5 years let me know so the major na ko secondary police station yan care report na okwa we baba kon into all kon no also slow na me ko na no we need to indicate to them nature because onye ni biara no so the man ko kwa ba some water into we need to into wako yan ta so ko be na odiri asem ka chen ga no ko wa care report the page finishes ya kono akati muku manage to party no they be trouble into one was on the cut of the asem na ko tem so fine the da court one mo forma no or to one baba because when you pass a bank for 8.5 years up to 9 years na mo forma no one by into and then you know ka come forma into the forma na to date me see am say the wa kuma for my all the true. That's a papa pasa won so watumi aka wo fa wonim ede akire yen ono kra na kire ne se won fanko police station na onko report yada se won so am ye hu sa sama wo kan ye no ye no kre na obi ntran ba bi nka se bi na adwene nye ana se bibi sent me nua be ma yada se pi okay madam aso da se nti mo be si down to masana bo wan matebe mena nyamenshirawo na ye sign ni police for no edin komo ba bi akọ report ye no ono no ye ma ne kwan ma ne nkasa wo ne mpanimfo ma ne kwan but ono so atumi aka kire se no kre abrantie no da so dem ya abre bia no wo mo kra atumi koje ho ko bisa ne se kwaku kire ye ba bi akora ne wo police for isi wo makọ wo mabono so opina up onka ba bi akora ne wo emfa kire no mami misao wo mai mienu womu ne wo mampanimfo womu maka esusa se wo kai wo ma no wo hwebra na womu wo nchen no womu kasa titi aduane ma wonom womu yese ye nei bako 18 years bako 16 years ya wo hunu womu a eya na ofile se me yam jisem aya na me pra me kama no do ntisa me kama no do wa brother na me hunu no na small okache ne ejewa ntisa nso afa wo ba esa num suda nti sabrada ne kadaba asem na adwundwen no we fi mitin nti owuma na adwundwen na ba ma kemba fama no na brada wo fa no kobra na wa abɔ midin ejewa nti onye midin koma ma adwunu we chire ejewa mesi so o ma me na wo kuru we du bona ana nso afa oba esa ndidida ana num suda nti sabrada ne nyim kasa na ma adwunu abefi how to be as a kwanu adru me dwene ya me say yankopona do ma ye nimpa ay me na mkofo se ma ye fine wo da wa so mo da ye da
ba mo so dede wa da kweku kitamofo me ebien na wa bo wo hu naked sport na wo hye na kweku onam bush nti bush na onam ndua ankasa ankasa na osisi wo nti mama hu no no ada rasta boy brother na rasta nti okita rasta no okita etu na kweku de mafo no ben no se kweku na asem ka che rasta de mbofo na meka won ho asem no onyo nti je sikapia pebia fama na kumba fama no se mafo na boku no se be ye wonde no na fa nti oho na brother no ma kweku ska o ma kweku ska pa na brother me etudu nti obo shoot mafo na pa na mafo na wokekem maye jimo ni wolukunyan oho na menwa tetota when you so tete wono don't say oho me shim na kweku wa da wa koton mafo na we kokum mafo no nti oho no men na ma da obi a madwin adwuma but madwin adwuma pa ususu se bia we kun waton wo mo mapochenyo o mano ususu woni gidi se bia mo ti ase menye gidi bia woni gidi so mo ti ase menye gidi sofi bi mpuk okay mo kon ne nchawa takwade anaje na sofi na asma kana ejewa sister wa mbomidin sister towadwum wo mam na ukunu wa de mafuna ka jiskedu iska na wamba nti towadwum nti sofi ne kana ba sapra me ka gira me the pressure kom mam no do ma etume di mo bona today nti mam no si mam no fra police fu dey am menye na abako na police fu wosisi mo mam no fi dey mama mo kom mam go bio menye ska mo fa anko pete na brompon no fa anko mo fama ha asem no areho approach for abem wo maka ye be ya fam de bi ebetumi ejewa ma ye be reremu a hwese nkoda no kwasem se wo mote ase ana se kwaku aton wo mo ana wo makwaye bibi because na ye hwere se bia yenim wo unchi mabakosam de bia na wo hawo kakra yo mususu se ye de nkra ne mawa wontumi hwe wo mu ntino omo de nkra ne mienu agogu ba police wo bu na me yonya menye sika enya me yensa no nkra mienu na asem na make but se bia wo mo te nkra no so afri ho a se de na american be ma ne ntimi nkonko shem for 10 years wa bra nkra no wo ho bare bia omo mpese nkra no na beba wu ntino wo mate na afri wo ho eno so nya possible ti di ntino obetumi agye atum akodam fie aduo no wabra wonim ba bia ankoda ne se wobekwa akwafa wo ma oho kakra madwu ho mentase freedom ama be fa pejom maye ye be reremu a wate wo dia bedan ye de uni hawo se kura no wo free mu a kwaku beka wakoton wo mu a kwaku beka wakokum wo mu a kwaku ewo so woka enkura no so wo bi ho so akwaku ewo se otumi open up na yehunu obatan ni sumuti ama fami kodwo ahomka heat patch plaster nwanwaso a wo mo de abadwa so abefo plaster enye plaster no akane no na yenim no no a we plaster herbs ene oil ginger cinnamon nyina ewo mo eboa etu sisi yade eyawo a ewo sisi mu nyina betu ase ede aba wo de no na se wo chiri bremo no eyawo ya wo kwan chika se ne yawo ya honam wo te yawo wo de no arthritis waposo eyawo ya wo ba sabra ye ka sei ene ese de wanwene wo sin wo chen ese de wo ka homa mu soro menstrual pains ene hawo a ahomka heat patch ena wo sabra wo so de na akopa bie plaster no aso bedru ya no awai ba bia wo te ya no na de ataso kakra heat ni ginam enti ebebo wo a na to ya no nyina se e de mam wono mo ate e de agu pharmacy ene herbal shop bia mu nti wo de bowura ho wo so pa ahomka heat patch plaster ni bi na fako fie fako to ya no ase wo kumase a bomoden abra kuma fm ye premises ase na bra ebejo de 0599991149 0599991149 ahomka heat patch o se yawo nyina da away top chocolate spread 8 chocolate nkwada na ni je ho dem panimfo no ena me se to si fia ye di kura ja nkwada no nam se edem ena we no my Ghana koko ya no mde chocolate kama ntimu ahoode no edoso pa egumu ahodo na top chocolate spread no eno de wunya pa no bia no atena de fam wo se yawo de sameti hey kura ultimate titafre no atafre ne sa we artificial ene kala sembia so enim sa so ena top choco 3 in 1 chocolate drink and
so ewo ho de papa pam eno a ne se ne wanya nsuohie nam se cocoa milk ani sugar no ne nyina ewo mu dada wo de nsuohie no frappe anopati no aye ready awie yi wo pe cocoa drink bi anom a eye top choco 3-in-1 chocolate drink ebuso ewo baby bia da say provision any supermarket bi obanya bi atom 0243 033 033 0243 033 033 afei sawansawa na agye na boso pimpos ne pomponom ebo na pai wo bi dia so kwa de ne pompon asensene so hono onya de papa nta so na atimi adon wa pai eye Congo ointment natural inventures e de aba adwa so wona mani sawansawa pompo ekro na ntama propro nkorati hu kakavrere ene de odwade wie na ne ho ekeka no eye Congo ointment ye de siesie redie ani ema redie no ani ye kama afei so sawansawa ne ade nyina so etuase e de mayen bomade se heba ne pharmacy shop bia ubenya bie anasa obebo awura ho no akwajo de dane heba kuma se samen ko kuma se afei halos heba wakanshi ene baby bia da wodo ani kire mu a Congo ointment wo so benya bi atom 0249 017101 0249017101 ye kwaje besia mese na de besia no bia agi bi so honom adwuma no ye bi kura no a e wasa wonya side business bi ka ho na so dwetire no ho nsam no ya na edin papa eno ti na quick credit investment wono maba sa bibisa ne te bi etesa no wono ma besia ho dwo de ehia ne se wo bedi uhuni ye de uhuni wogi besia na atria sa de be ya da bi wo se pe bi ma wo nsa bekam eno ti wo de bi adwuma wo de tire wadwuma mu aba adwuma yefo ankrankra adwuma yefo ene ebo so me ne yeduru san ena ya 70 ho ya de ka 31 days no 38 obi pay maye ebi da 85 ni ade a eye quick credit investment wono e ma abosia na emergency ni nyina wo de atwitwa e de age ho interest no e wo form wo mo besia no eniema aye flexible enam se collateral sembia enim enoa eno Ghana card 0596920833 0596920833 quick credit wo se besia bo aye simple enu papa e wo dwa so meka se characteristic age so se enuro ni ye papa nam sade hye dodo no a edi ho adanse Zahara Mesha ene G capsules ye kabom ba ko ye topa ye ba ko ye nsuo we no sa wo memene topa ye no a wo nkwasa nsuo eno ane Zahara Mesha no a ena ade memene e ba ne sa no a infertility ene afei gono syphilis enam sa yade nkeka ni nyina e beto ase e de amawo wo sa so e kabom a enam se emunua ne nuro ni ahode ne do so ne nteno e sa so boa immune system no e ma ne gina ne na so eno ti Zahara Mesha ene G capsules ye de two infections ase no na san so boa e my immune system no eja ne na so afa be ma ye gina so kirebe ye de ta wo se so na ye yie ene ka ne 34 bokiti no so hono he ne de asen so na bibia ye de asen de so mami ye de sen de so 30 bokiti 34 bokiti ne ye sen so ma ne ye ma ne de akosan de so mami we de empty no ye de akosan de so na obeka aya ko ade ko to adongo itumi ganse mebre eni na se mu emu aden pa ahu e ma no se da mo acha ma ne nkoden so hono he ma ne nkoden enkwaden yempesa ahu ena so ye mu bom fanshim ye mpedi ye se ye sisa gu no apupuno na peda obi ana ehemu abeso e kwahye de mu na asade so de bra na ye nya de no so hono eti bomodi ya so benya Zahara man capsules so wugina so se ahodwo run about ponko no anopa formation anopa mienu anwumere mienu didi wi ano amemene wo be ma no begina so pa mu ani aja fe hindi heba mesha malaria pejam kosi awiem so hono sabre ya awia boye condition mienu nyina ya soso ya stela ya ntihwi obi ho no ma na wo awate egu no so sa eye hindi heba mesha typhoid and diabetes pe bia ne fa to ase 0248569335 0246 0248569335 0248569335 afa doko anono de bi abadwasom na we no Afri Cave and Gardens Ghana Limited eye Janico orange juice eye kama say cranberry fruit juice ni mienu nyina e wo dwasom eno te bomoden na pe bi na we no eye natural won say na fruit juice na wo dwaso dodo na anu wi a wo de ya hro ketre maso bo se na kala da so saa we de ntesa enam se bibia no eye natural ti wo bodwa sa wo wade wo ye yi aponto bia no bomoden pe bi na fa som 0554316330
0554 316330. Ama me da se papa yen twa ye ho emra na fe yen fa second story into so. Maa FM 87.9 Kumasi. Me pa cho start mami. Mama pocho Michelle abente bi. Owe na Michelle o takrade fafralai. No si opim. Nti epele mu no ma fa madweno ma fa aman. Na dama. Medeka makofa mangu bi na moton. Nti metime yanko kumuwa no fie. Na kumuwa no na brother no ba wa na osi kwekusi opio. Oka kweku ka me fa madwon fa aman. Na dama. Eko nti me de madwo de ma kweku kas wachimo ko police station na kweku ka da obaji ka na echu Akoma FM 87.9 Kumasi na me de madwo me de man nti kweku ti police quarters police fo wan kitchen na bi na oho na oti na dama mosma me de madwo de man na me yenetin nti me yenetin na wancha wa mant na yefumbe na kweku si yenka yingu na mesmenye mislo no si yenka yingu na mesmenye nti na muna oyimo ko nkotompo sekendi nkotompo what's papa bi wo yefu nti waka ka me yekọ papa na dan nkotompo bibia papa oyi yefu no waka ka yakọ na dan mugwa Akoma FM 87.9 Kumasi kweku si abenita ma abefia na da ebru fitade obrum papa na meso meka che na galimpo medi na mamdawo abofra no enti me yefu no ye wo ma na fa me wo abofra no enti mekaka ma asem mechiba wo fa ma menuku na naso owe takwade number 1 wo fa da atamami we fim na ne ba ko wo fa no fa no amata wo chibo foot nketingete wo kojokom station enti ho no waje metinen meka ma asem waje metin na ma me no fa nden ne baname Akoma FM 87.9 Kumasi na kweku be na so wotum anyima akatina nti ma me kadam eje ma nko na mesu yo maati nti kweku so wotum anyima ate na ahwa abofra no nti kweku nyimo kwa efie ko police quarters na anyima katina na da ma abofra na nantewe ye wo ma na nyinsan be nyinsan mu no emo no onhwam nti chapo na mokọ no Sofo Frank na obuam kakankra aye mokoro nyama miss mi obi a miss nyama pa nti se ada mensi nyama na sika bi ayim hu no na me ko so egu Sofo Frank mi iska buam na Sofo Frank wa me miska da mfa ntodi ban nti o ma na Akoma FM 87.9 Kumasi ama beyin onyo afefun biwa nti ye wo ma na ma second one so be ma Sofo Frank obo oye ototo million ade odema me da eji waje na fa hwa abofra no nti ye wo police quarters ana kweku wase wobotune fifia ho wobotune fi police quarters no oka che ne busuafo nti busuafo wo ma ne na wase ne dan bi go fijai nana nso wefim nti nana ne dan no onkonka tinem nti kweku otu jam owo police quarters wo no ka tena ne nana ne fie owo fijai nti oho Akoma FM 87.9 Kumasi skasam ya oya den mehen mafo wedidi na ade oya den mehen nti mbisa kweku da omma miska na mfa ntod ba mama fam na oso onyibi na ntakwasi nti ntakwasi no na mede ebufu na mede ebufu mafama no nkwara mede sidem na makada mamwo makada ma did you see them nkwara mienu ampoche minyisi kweku ni dem uko jai nkwara no ma kweku kweku wo ho kweku wo dem na mede nkwara no ekoma no kweku wo ho na mede nkwara ni siwo na kweku so olushon kwara na makada mamwo takwade efie kuma rockeba nti Akoma FM 87.9 Kumasi aba yesu nko kontosi kwando nti mekada ni dem no na ema yenko hu nkura no na yeguso yebedodo mu na yahwe se nkura no omote ase na se omafremu na yenko na yene yenua ba foforo bi ensaka no so enkodi enkomo sisi memwa ye na ma pome pacho ya mi adomo udin pacho mi de Emilia Dobel
Emilia Dogbe Emilia free na bai Tachima Area ye ni Tachima fo nyina abo ademu yesi yetie wasam no ye hu kwan be fa so abo mamba chome da ase ne di kan me na mo 16 years na me omode me ma ware me papa ya nod na na mama me ya santini to mbete me free mama me ho age of na mo 5 years mo de me call off ntimi nya 16 years no omode me ma ware ntimi wo ya na manya 17 nti emu ho no mentimi ankura be ma nim minima ware mu totoye bia nti na me da mase ba ho onim ne kwafo onim na ebibia tida ko me ne be ma ne hyiaye ewo mpem na enyisan baaye nti ono no ye adwuma wo ha oye mines no ye adwuma hotakwa mines but na mines no na agu so a year back ago mines bi gu ye no na be ma ne ka ho nti egu ye na omu nyina ba north na omu de me ma na wa nti osan call back to takwa ho no mu bi wantimi antena ntimi wo ye no akolanya 1.5 year na fe no otena se awia na me de ne call takwa ho ko bisa na se na me hu no na me call ne che no ne bra ketua neti dan mienu mu nti me bo mode akoko hu na ye nyina ye tena ye omo welcome me but na be ma no oyi akohoma ketua ni neyi akohoma me ba ni sua nso na obo mode asenka me ne betimi asan hia mu but mama ne ho kwan onya ye ya na matu amerika ko ne bra ne ho na makwa akoda ho nti de kasakasa ba omo mienu ntem se adenti na me ba ho a oje me nti dagati ne na mentini ye omntimi de ham society ni nua ne hu se o ma me call back nyesa mesa afa fro ho abra kwala na fe na no tena se wia timi di ni free ho no me no ano no me baba ya na nya oko 23 wonya 22 oko 23 ni papa enim no onim ni papa onim ni nua no monso nti we de me de famu na ne eye me ya makoma abubu ha me kwatena ka mu na maro me mpaboa akita no eno no na me de beba eche we de me befa mu pa cho pa ni tie me wo ro wo mpaboa kura ade ka ne mu be ye fia na uko trotro uko fu trotro no ro mpaboa kura trotro pa cha eno me de beba na we de me de fam se papa na atie mi a me pesa akola ni hu no eni ni nua no se ne be a me ni ho a akola na hu se me onua no two head is better than one na akola na oma be show baby so anware omo ho papa ne no wo ma 4 the ma wo enko ware no at the age of 16 years no wo ma 4 omo di mienu maame na wo 16 no so wo mfie se pacho menim na nani afi be 60 na 50 years 60 ni 50 de onya obenya 30 going 30 ko na wo so 16 years pacho me wo ya na manya 17 ti omo de papa ne ma mienu maame se omo maame omo ye mienu ntinu ka omo hu omo ho a be me de na papa ne so hu ne ba se na be nkola ne ko hia o baby embe ware na mpacho ne me ka se na me furuka me ro me mpaboa egu ho me ro gu ho kra na makọ na masan me ko duru baby a me ko na me ye ne me ye be wi na masan aba back na ma besesa ma ade me ye mpaboa no de teto bo ase wo ko Africa na ro mpaboa gu ka nim wusi na akoye on ma wi na wasa akotika na akoye mpaboa de bi me samba back na o samba back kwan na me ye me wa depress mo ne me de titruti a me de ba ha me hia mo moa ne o bubu makoma no Akoma FM eno titruti na me de ba eno ene sen pa cho ene sen na we nyina ko wie kire me ko akra kokobọ bra me tua Mission adepam. Ti mission adepam ni wie ye. Me ba penyi no wo ne grandmother ho, ne grandfather ho. Ye ne odi me papa chi me ensa. Nti mission adepam ni wie me ko se me ko akwaje no ka se da bi. Gise o ware ansa, nye se suje ni ba, obeja akola na to ho, na wadi be ma bi echi akọ. Nti o ka se gise o ware ansa. Me ka se madu me fie so se me san ware bi won. Na che se me de be si mani so se say me worry nti na me sugar daddy do on no ye adwuma otema habo me ba na woni hwan sugar daddy ye de battery mo friend say sugar daddy tree mo ye be friend say ye be kan say sugar daddy tree mo ye be kan say
sugar then but almost here city papa ho am na kai nti almost here city papa ho na je say wawe wo ho de esikyire de nti omo ye papa fo wawe wo ho de pa sini botro mama ni tiri ho atutu nti ye behwe sugar daddy no a okokọ fa no esikyire papa na ye hunu se eno so edne kokosi sanya na ye di nka force no edna kompre wawade ama che se ankoyie wakonya depression kra wo mu ejapade onya ye no say yes hye so onsan ko ware bi wakonya sugar daddy adie ban ene besi ekire eyasem seba eni kwan se ochina omesi show ne kra ensem wo mu ankasa ene Roman fathers bi anyam bransam Roman fathers ya wo ntumi nka wo mo bema entu won mo hamu ntumi anya by force yes mo nko mo nware mo se ye nware afa mu nware nso mu de mu hu kohye mu wie a na de na sware am kopa bi adi ni nyina bi ka ho ekiransam a ebepi ha se nyasam ketwa sugar daddy ye ka se Roman father ba ko bi asem ba emma no ye je se 500 million and 50,000 and de ma lady no I just say Roman father ni dimrika ne tue sika no yes maame kwani a Roman father yi du afa so sika san and na kuma mu nsam ya nyema was 50,000 and one up was high and one up was high ya je 50,000 no ya ma Roman father no ko tue sika ne to abaya na account go tue nkeja betua ne to say I no go Roman father na ma oh yeah the fire ya bre wonom ya mfa ho dabi father wontum enyo de wotua e kira another father foforo bebre wom yes bie wosi wontimi mie wo dia wo ba ya father ya to ya pa ya bia tum ya bia tum a ya gie na so wosi wo dia wo ba tum a hwe na tum a wo hwe na ate wani so a no join ne ye ba ko bia be ya father no ha ontime hu sister no na ho fe no ya ja ne enkware oh ebebre omo ya no mo akware e kira wo betin sam Paul sam wa kase emisi show ne kira kwante sa wa hwera de Akwaba. Ejoso. Mama. Akwaba. Akwa. Marco. Ye hwe ye nua be na asem mu eye o. Ye hwe ye sister ya free tardy buy. Na Marco ensem nani esoso. Na ebro ye so. Na so ye ma na mmoro ye so because ye hu nse bi ba bi hye ba bi a ese se ye fifi funu nani na nsama bi a wo ho no ye ko ni ye ko hunu ni ye hunu wi a ni ye hu nse de asie na ayede asie awie because ne maame no so ewo ejewa maame ewo epo bi wo ho ese se wo sane mu kakra e kire yen se eye den na ne baba na hwehwe ne mma na woka kire ne se nkola ne wo ho onim ba bia wo mo wo enti mo nche be ma no eho no ba bi wo ho ena yede ne ko police station ho nyina no soso no maame no so eho no wanse anyi ho anyede anse mpie eho so waka na no atum bia eho no ejewa eye bibi wo ho anase bibi si wo ho eho no maame ne besane sa aponi mu ayede amaye na eho no de mementi ase wo ne maame side ho because wo ta wo ba sadie se wo mpa wo ba sadie na wo chiri ne sadie ya enye wo na nam so a obi ntumi mfiri ne fie emedi nkwase asem wo fie efie ne nyane dia wo han kura wo twa aka enti se wo bi fra bonten se wo beba se bibiesi na wo baba beka meka se na metifie bi oh na man no ne obi na twempna na na yire eba fie ho na wo bai na obeso girl ni mu na wo bo no efie ho fuo nyina tubu na yire ni bi yesi yamma ni nkuno entu fie wo abra wo muti fie ho enti ya mo sontokwanim na mo bro yire na no mo se ko wo kunu ho na na ukuru nkodi nkomo a mo pese mu di na wo ya de hye na ya ne tifie ha ne de ye ntwemma wo eye sa na tie enti maame no eye me wonwo se wo betumi abie sa kwan ni mu ato ho nti ho ne de maame no ye gina ne so pa asem we de ye taamu a ye be hunu nse se ye hunu nse eye no kore no
na nneɛma bi kyekere ya adwene kakra wo ho ba sese de emu abiebie mu sane ama ye nti ye behunu ɛhɔ no so ba bia wo na maako ye nua ba yi so oye mistake bi a ɛya na ɛda maa ani so wo ɛma bi hyɛ da bu ye ni gu nneɛma bi so ɛkyerɛ na abɛda ne bo somsom ye efiri sɛ me emu edi ɛkɔ adidie ɛma ya yampamu bi sɛ ebi nkɔka ho sɛ ye no se yigu Onyi yigu nkura no ompe ne mma nkura na nkasa ompe won ne mma ompe because e bi kura na be me se de ne ho kire ni sifa no na ha mu de wo bediwu na ompe ma enti sa no esese wo ma wani da ho wani ana ho a wo bebra to agupa because sa mema no nsa da na me ka se be ma bi wo ho a ye ne gi ye ne wie wo gi ne wie anu ano no ko ba bi no so nko ne ba bi because on to me nya wo ma papa enti ye nka ye ho se ye ne be ma no ye be wo enti wo wie ya mo gi mo ani wie ya wo hwe na no da no ho na ko ba bi sa wo hwe na amakora wo tumi kyem na aba wo hwe na amaso ko yitugu na tena wo ba bi because ye be so ato aso wo no on to me ebi na abrafia ya wanhwa aje wa ya akofa nsem we nyina abre no etumi ne na da baako awo baako second one aba third one aba wanhwa sofu na ehwe wo sofu ko kan so a wo bu afu ne ja asore waja ya sore di ama no na what be da asore a wo mpram wo wo pepam wo wo pepa nkonya so wo nya hwe wo ne so sofu bu awo ka che se awo no do so we sofu di bem wo bu afu sofu di bem aja sore no eto da bia nipa bi wo se menka but asam no ho na wanka e be se adwane asa abeso asofu yi no kura na sofu ne kan ye no ene hwan na esu ene hwan wo na wo usu no wo na wo usu se nka wo gina pintin na aka se sofu me ma mienu be ma ne de na o mo ko ye no onfa wo mo maaye enti besra mo mo me a anka da moment de kura e bia na nkonya nku wo mo because pressure ne ko ne su bebra nkode nkora ne beba ebia na because man ko me de bia medwene ko no okay ankora no ye ku wo mo okay ebia sikaduro ya abai hu se de na kwa ku hu kire no no obetumi de nkora yakọ akọ sika na nso emma enti ama enti wo hu de wonye na de nko a na me nkoda prison 10 years abra me de nkora na kogu baby pole 10 abra metumi akofo mo aba da bi asam no twetwen aso dodo asam no twetwen aso dodo enti mesra se abusuanfo ne susu enim bibia wo mo so mo aye na afi de maami akoma ntone yam na ya abatan asam na areho medase na nakua koko ne ete ne nka evangelist mame ba ma abusuanfo no enti wo mo hwa ma obunya be ma na dem 10 we achi no emre down so be say chanda wo mo hwa ma a bi me so bunyi be ankola no papa busuanfo ne I doubt that man is more than you. Yeah. And after 20 years, now you say be a big job. Over South we say, when you baby Apollo, and I'm not a cancer, Miss Adam, what them when you're not imagining. I that say, your schedule war mouth where you are, and mouth, and ma. And that is what my cousin say, or quiet your party. And say be on so kind of cry be a bema life imprisonment on same PBM but what can I not know ankasa de and yaman 20 years after 10 no over saba and also one can walk you ever said be account you ever say a mama be wo ban won pa ya de kondo maba papa she man won pa ya de kondo se se kra no ya doctors ni yanya enuro ni ade ade a wonumu a e be gine hu nsuo na yi se ma ana se ene sai aba no e be ju 87.9 papa ntu ne de e be so man sa tu papa so mo e be so so no Titi and say when you're ready don't go for it that's it. And the pana ni move no so no na ku ka se mi so we study now hwe na onya wo mapa o ntimi nya wo mapa leave him run for your life run for your life na wo ni pa wo mienu
wa fa nkola na kosi we hunu wo mo sofo afa wo hu mo bo enkrofo college ya bi to aduane mo na sofo hu se wasa akwanye mo se enemy free ora me kwa asore fofo wonyi ma se ya wasi kan ya e ma bebra yo wadwen se e ma bi no se wo se obi na hwe nkola na ma no eti ka college na enkrofo sofo bo abo no edi shafo ye fa nhwa wo nko papa nya nti na bone adoso no eni papa bi ko gua so dem enya nya sumo eya moa ya no mu de na maso dem eya moa no ko pe na sorry dem enya kiso sum ti no baby so enya kiso sum no ne na moa na nkofo hu ni wey sister wonye ntuma yin kopam sa no na moa ohwe na eto atwape sorry for fraud ti said ye na ema binom memenda wo fa portin back shane ho a Samantha ma ye nan na wa ko be bi ko ina me menda aduane jijini nyina obi aro nti ye kwa ye wiasa ne ye bone ka hwehwe ko kugu portin back so sa suba we wodi nam a asori bie no obeje wo ani obekọ ka sofo bie ti mo de fi se wo mfa asori sika no fa nhwa unko ade na minim nyama sipa ubusa ne se oprapra asori fio na se debi opepa nkonya ho owa ko ye fa no be si ni sika ba no waje de bia wo na mudi sa hu mo bra dwendere na ho no nya yi o se asofo no be bromani ate wo no musika de so no ni yiri wo betete abehwo yisa subani frubu na kentre wona ya eti eya ona hye no obi a leave enkomo bi wo ha wutimi ni dia ebe fa otirim wo so ka se be man na waso ni mu sese ni na asa leave wo hono ma no afre no na adwena aba ne so ti be man nyame hye no embe ha ne sese na ba bia waduru no adu wa hwe yi obe fra ade no de aye no ano aye de na me problem with her eye de enyina aye kan enkra mi nuko wunya hu ba bi kra nkra ne wo na wasa akobiem na ebatete akra ni say 9 months ebetete ba ama na ju at some stage asa akoda ho asa wo miensa de maame de enko be ma we odo papa ben pa na no odo wo so odo wo anko mfa ma ne nko nsa be kan cho say enkra no wo ba bi na menkyere wo se no odo wo a kon kasa asem ne nkyere na wasa jeja ho ade be enko me say mama ye todo mo aye hu be ma wo mo wa kon huma won show onya wo hwe na nkra mie no watimi atam nkra no wo de nkra fa na nimpo kra nche wo say menua so masi ho na nkra no wo ni nyina wa anka nkyere wo na wasa akoda ho ne na wo nkra mie nsa awie na me mama me blame ma o ma me no eye problem me o ma me no say ye no credit ama me enka say ye no credit but say ye no credit a de obeye dri ne ya wa wo komu na say ni nyina wa ntimi afa wani anto na sampa wa bejan say me ne bon chemfua ye de be etafre be ma onye oba ho ade ne na wo nkran enum o sese ama mienu ayira ama one na wo miensa wo sa ne boko shatafre ene ma me hu ehu na me hwe ye me ya ne da ye na oso ye ne de mama ekasa bebre da ye na ababa wa ne so ye me de me hu ne say ebia na be ma ne de na akoye se de o si ehu o ma wo etuo nyina nkra ne tie mama eno ho adwendwen kra na ekunu etina nka wo so hye ne ho so na ye bo ho pa ne ye hwese so for frank betimi kra ya ma nkra ba bi se na nka munya nko ye kra o metimi asa aba me kan se so for frank abo so for betimi akwa betimi ti ase mama me de kwa se orphanage bi eni ho achimo de se bi ni ho enti aye de na wo be kire se o mo ho enti mama wo na ni nyina se because be ma ne de o so wonka odem enti wo momu de e wo so o kire ba bia ona nam wo na ye hu ba bia na because me hu nka na fo ne o mo na nam de enti na police for no ntimi enforce no ma ne nko kire ba bia wo o ma force na ya jeli no police bi kra kasa ba don tumi kasa wo se wo mo ajeli ni kra no o mo sorry a o mo tumi ko ne wo ko dodo no se be ya o be kire se enkoda ne wa ha onka se mo krokro no na ompra mo fa ni nsi ayo so even court ye de ne ko gina court wa court be bu anyina wo se won kire wo ko gina court ama judge ebisa no
ɔse wonka ɛno emre bia nkyekere no kyese papa emre kyekere no ase be jeli no ebi akomu so se komu jeli no a ebi anka open na but o ma jeli no afinie still open da bi o maame no a wo so woni be bia akola no wo no enu omukọ achimu oda wo no omukọ ye no bibia ni ho bibia ni ho ti maame no enu omu nchi no mfa mre kumase amehwa hai ye nchi no fa kumase chiro nso ye nchi chiro fa de jini ọmọ mfa wo mo nko ho enke wo akobeka no kura am ye njeli no ye chi wo freedom free won sam wo freedom freedom ukwa da wo bi what freedom na wo di ye pass fun from you nanka kaunka nyame so ye odo Joseph Fashion da wo maintain na nei mashata de pampe mi amini Josie wakuma se bom so ni meet me the sports no in the enhwe no wedding gown no dinner wear no Friday wear no where ye die no wo manta de no wo pempam no we Mr. Wada bomo de anso be ko Josie Fashion ho na Josie adwudwu no adwudwu ene ne jai opadwuma no nsa no so fe eye Josie Fashion nsa no bo nti wo abrochiro ba bia wo bia hu store bi na eye wo fa wo de an se wo frejo ana wa WhatsApp no e wo 0243 433 465 0243 433 465 0243 433 465 Josie Fashion ne number no abrichefo muamua regions nyina no ma Josie empempa moniema emfa emma en afa she's and so and I'm me rig kama shene why me makeups on point makeup that is only me yanka sa baby I would call on point obey ne kama there eba no enwi mu asoto na ubenya bi o shiza ye frɛ nwi me say emre bi o na me ni ye won edun wan ne ja me hunu enwi bi o mo advertise wo Facebook na ja me so me penwi yi bi na me kire no ba ko bi a me pe this case Sunday no enwi yi ba ya enwi ba ko tua ba ko tua ha ekwan da ha ba ko tua papa enwi be ni je say won nim he online for me say papa nisu mani wa mu nisu David obeye ne kama obeye ne kama the amount enti baby a wo bi amashize enye wunwi emfa ema makeups obeye Kumasi Sports Stadium on Unity Oil ena edi enhwe ni mu frɛ 0249 155 776 0249 155 776 Obapa yo mommy afei Max Global Link Limited ase mo amopese mutu kwan we teacher ni we nurse ni pharmacist wo bibia engineer businessman mo pese mutu kwan pa de ho krata sem nyina dam fa kwadan Max Global Link Limited no fa mutu kwan e di free wo passport wo any documentation kopem so benya visa no akwa kodru nkrofo ma so nyina ho senka nyina da egu akwam eye tourist business and afei visa bia wo hia bia da wo ko Canada wo ko Germany US UK ni nyina da eye Max Global Link Limited na oba Ghana ha so wo se wo waka wo de ma han papa no ti car rental ene baby bia wo bia ne akọ na wono ma car emfa ni dwuma Kumasi asafo wo ne Senate office no edi animhwe enkran Wager White Cross wo ne West Africa Deco no ena edi animhwe 0535823871 0535823871 Royal Homeopathic Clinic wasi promotion na ni promotion awodi aba no wase bomoden a enne nipa ni ahoden wote hono mu am wo BP ni pressure no ya ta take pa nam se de wiase ne kro ne de wo de sa ne mane di agura wanhwe na cha se wa mena no na wutuo na we asem da me de bre wo ene se wo kura 50 Ghana ne ma me bo so ene lab wo be call Royal Homeopathic Clinic na akwa ye bi papa wontu ahwe eno ansa wo 50 Ghana no wo mo de yi card ene wo folder no e de ama wo lab no ye free diagnosis ene massage ni nyina da ye free eti Kumasi fo ni kire mo ewetimeti morning junction enkran Madina Ashalebotwe Tachiman Blue Cross wonum eben Faith Baptist 0242951005 0242951005 Raffle Coast esi twa
twa na bedi wonya twa wo bedi ye twa e bedi ye twadi eti wo so twadi e 10 Ghana so honom fato phone so na fato ticket e fala wodi betwa na wotwe ko na wie ya pe ene phone so nom TV microwave mun nyina wo benya bi free afa abosome 9 tem 1 year 3 year edika ni nyina nkamfua rafo ni nyina wie ye nom e 3-bedroom house ene da so 10 Ghana ya o ena odidi sa ne ma ne nyina no 10 Ghana no aye ready na da phone so dial *365*224# anase *789*224#. Di share so nkakra ne to ticket ne twa enam se wutwa ubedi enkyere mu bia no frame 0308255707 0308255707 Rocker Clinic Limited Genicure 442 emane si achesa eye white anasa wase ne keka won kan efiri ho ba no wankasa wani nye ho abomade pedu papa na fasiesie ahemfie ho afa be ma so be memene pakum capsules na watumi ejane na so Ven capsules VENE hona ma edwa wo bomodin na epebi na fatu ase afa yi wodwunso twa na hawa ba ho na gunsuo tentem no wadro eye Ven capsules Medfagen capsules ahotutuo no ya no bomodin apebi na de to ase ne mrane wose akokora ne abrewa jogging 0248885040 0248885040 Alaska Star Enterprise, Ghana's #1 original wallpaper center. Wallpapers, DFA, TV strips, lights, bed sheet, the Akoma, and your curtains. No say, what them will be about. Chana ni say kru. And I'm say, we a guy. Nina, when you be Alaska Star Enterprise. Kumasi dum, Mrs. Anoche Plaza, Eben Prudential Bank, Edinom 0554-114878 0554-114878 3P garlic mixture. A drone one was si weye bibini nsa nom garlic enko akroje bibi fufuro bia emfra ensuo nim ya fa nkeja emu ahoɔden nom adansede ne dɔso papapa eno te bomɔden apabi na woni padua ne enya ne naso abre bia we no ne nom nya ya edro bia woda so bia so betimi ede aka wo pressure fo no edro we ene kanfo ede ma mo garlic edro garlic kokɔ ene ahyenso a eda ho esanso ewo glass tuom ehwe a ebepai eti wato bia bomɔden na fasi ye 0201 000021 0201 000021 ye kwotwe yesen ewo Daska Dental Clinic eye kaka ene ha wo ne braces no abaso papa wo bi ono ma asabio na boso mu no ne se no FM so sa ene de ha wukuta sika kakra bia sa ne ma ne nyina wo metimi ahwe siesie kama ede ama wo de no eye num kan ene ha wo anasa wo se no adoso ewo num wo pese okona akotu bie yesi na se painless extraction wo pese okotu sia wonti ya obia no eye Daska Dental Clinic wo se wo se ho senkaye bia tokro na da usim wo pesa wo ye feeling wo pesa wo pai gire ni nyina wo mbe ye bi kama na wonom ede ama kumase ye hwe wonom acha kwan ewa ahodwo wonom eben La Petite Pharmacy edan kro no a Adom Joy Restaurant wo mu no wonom so wom afei Asokwa Stadium wonom eben Abode fast food hono a Tanoso so IPT wo ne Amstead ene de anim hwe frɛ 0240-239393 0240-239393 Medase ama yentwa ye homra na yenkwa homa ne so 03224980 no ba ayo no be ma no ba enye step enye mabisa nkola bi no wakasa ogu ne so nti wo bre onu abe ma no ba itu ye dan no di sa mienu no ekosa ehono na medwuru wa menti ase ni etumi ageli no ma ko mi da ma hwe am se okoto nkola no that sister wo ne ho de sister wo Akoma 87.9 ye betumi afrodo no kra wo betumi age nkola no ne aka chese fa wo number ma me na ye de sika mi mpo be sende o enkura mienu o ma fa ma wo betumi o kwaku betumi aton wo ma no wo hwe de suban a wo de wo mantem ho ne yi a eje wa obetumi aton wo ma no ba obiala nsusu de kwaku betumi ayedam kwaku ye nipa bi o ye dindin onyo bia o ye basabasa nti the mass me be no o ye bia hu da kwaku tuma ayedam aden ya wo tumi aka na so afalimpo ma ko we ye be ko ne maame ho because asem we de ya twetwe ya so asase ye ko na maame no ye ne no ko kasa na ye hu se woni be bia nkona ne wo maame ne so nim ehwe ma ye ko papa no krom wo se kropan eyi bi si ne ye ko papa no krom na ebusuafo nya ona membe nti ebusuafo no
ye feel gwa na ye tell mo fama na asam no na mma me na asam la kan wo se kuropan dai nkwala no ni bibia nkwana na shapa na me anso me anso am me ka ka to kwade dai me ka ka to kwade wa akoto me ba no kweku de no so kweku do pana asam nti dade na mma me ka wo se kuropan ka me megua ekunwa na me na hwe mma me ni tim nti papa na busuafo wasafo na no konfantefo no Akoma FM 87.9 o ma wash woni bi pa abi so all your rough e dago awo be pa na akwa akedem no o ma misiwo nti ma ga so ma me no nti ode nkura no ekọ ba bia wode omo kọ ya wo mo fonfa wo mo ma ye nyina achi no e na wo sign ne da ye wo me nsaka ho ma na minsusu da kweku botum edim ba ma na wonim na wo ma nkura mienu ba ko 2 years ba ko 4 years akasa kakra bi ne bae na ade nkura no ma no anwumre be no nson empemu ade achiye na abefa nkura no a omuni wo bepemu ne wo hunu wo mo ompen ko dan ne ma wo a wo san ne da ko one fam for no fanchem mo fam so ye muntum afa no yinsa ba muntum minyin guso mini ma da wo fana abortion ka sa be ma ne hu se wo betumi kura na da ha mu dia ma no miensa be ma ne hu se jewa okode wo betumi bia ye ma me asem no areho enkoda no wo mo wen ugide wo mo ti ase anase be ma no de wo mo aye de wo so de wo no ye 0322498035 within the baby afrefri yo apietus apia me kwa metia akua koko ama so make nyina na me akua koko de ne pe se abante entimi mi interest ke we en fama abra no ka te en cray because everything you get to we dem tie do ko to mako e wie ko se di do say dey e se ka ho mako apia kafra we fidie ne niamwa within the baby afrefri 87.9 Hello. Within the baby afrefri yankwe Mr. Amokomi from na kwesi yanko the am pesa me my drink ram pesa me kire ni say also emulubi mum data na onko leaf no say dio ye den kona ni bi ba ho na kodi papa enye wo mo enye nkoda no wa enye wo mo kire ma den ti ma me no kire say papa no e den kwara na be janu am say so many years krani papa no nhwehwe nkwara na kire akwan oba kan bia so ni obetime jade mama nipa bi sa enti se na bi hwe ni mu kra no nipa ni nya enkasa nipa ba ku bi wo ho dia e di obetime na ye free so tu kwan ko de man bo ko jano ye house help enti e bia boy na ya tina tu no kwala no be bi okoto kwala no when no man paiba asofu bi bo mama nenu ntina bi afapa no ntumi fa nkola ne nye de opeso ode ye enti ni ma din chere se enke yam fre ma nenu nisa no se oba sechi ho no ekoye no we hu papa no ana wate papa ne nka so until nka naka ya ma ode nkola na ba ne ya hwa de me sha papa no adwen hye no yate ase ye be man kura na ba ne ya hwe se ye ne ma na within baby afrefri mini aba papa bi ofa kwata papa mini aba masomo kufi ase no tanko mini aba ewie de ma me mo ni obedwafo aba so ani dwumade amafa ato mo so na kopon hia mo pa no ma mo kwane ahoden papa na me fa konya so na me tia kufi ase me nyina mini aba se asembi si na se yenti ase a yema ye nan enye ntientia wa posifo ho wo mu na nimje ekura wo mo mami wo delay sa afia wo hwa eya jinsemu na akobo aposifo amane sebi ena wo yo ban so na se wo ko wale a enye membe nyina ne no mo bobra wo enye membe nyina ne no mo tena ena se wo hwe bo pebemme bi na tra hwenechi ni po se bebi wo firi na wi ana mo tuoni na bra ba wo ye bi nyina ye ncheki so ye hwani e ji kwanim kakra bia ya che
yɛnyini dodo ntiɛ mpe bɛrima ne ɛwale woyɛ saa wana mutu no ɔbɛ yɛ maame hu ne sɛ asɛ yɛ obi na asɛ bi asɛ na adwene ne kasa ne nsisi soɔ yɛ na ahyɛ ne so akyɛ eti ne nuaba wɔde aba bɛgya yɛnim deɛ mutumi yɛ eti sɛ nkɔla ne te ase deɛ a onyankopɔn bɛkasa me ɛhu nkɔ sɛ ɔmo nte ase deɛ a yɛgya ne nyinaa ma onyankopɔn meda ase me nuaba meda ase wodi ne baabi afɛfiri Maa Akos Pacho mu ma ho meda konya amna na ho ti sei na ho yie meda ase na na kwe koko ho na kwe abo agudi sport ni o ne bia agudi sport na tia mu yi yo ya je so be me obana so na me ka bi mama ena ma papa do mu nye serious o wo nkwa so fuja mama na 10 years wo du go yo machi afa no wo hu nkwa na woni abre awre ho mama mekasa de ba che ego fo nchia mo mecha mo be fo mienu bi wai mecha atamri woman ya che oni na ma ni nyina ani abu ani ase papa mo nyina ate won ka odi ne ba bi afefe baba ko dira maho so e chapter kwa mo highways mo magwede na ya ono gari jadana omo Amsterdam so mo ai baba ko o New York City mecha na oba ko jo to anti ye be bi amfa jero oba ko se wo ba wo ti awale nwa wale ne na wo ti wo ba ko wo mienu na emu ntokwa na awale ntokwa wo ya buo nya na wo ti na uguso o se du be gane se ma tuma de le sibe ma ne tim wo di bo ti na wo so ma gane no agwa ba je se 14 years ni oba ko wo de ho ko chere wate makrao that's papa aya kuma 87.9 FM sam no ya na emu ohu o within the baby afefri hello mira Piano anto awon jo 1937 nanu ba pe o mehu na tama me kan se ni na ensam yensa to dedi kan no akola oba no wadi kan ama wa fetia ni semu ama ehunu sebe akọ sika kosie enti de ti anu kwala no so mo nta ni o mu bambo sia ya tu su mi ansa no o mu ma me no u force no na ka mo ni ko police station wo na o yanko ba bi akola nda ni yan force ni ehunu no kure me de ma di no That's 19. We didn't baby afefri. Yeah, more cool. Pacho, the feminine Nadia, the Café Boja, more cool. Oh, more cool, Bergamo, or Baba, my Palma, oh, yeah, dear papa, from a meeting with you, about me who many beggy. Ma, who to my own. Confuse your friend of Uncle. Ma, what she speaks like a seal on the field. Now, ma, what you two say, hold to do my old town, dear ma. Didn't the whole foul for the beer more cool for the beer more cool to ma. Ya fam ko mam wate mama yo mama ni mi adama no me gidi se enkura no onye omu bibia but oba bi oba no ho yaw ana wa heda de enkura na sie ni me ye be ma enkura no ne mapa bi elu tie ma o ti fo mi ye bibia ba o do ma sie omu ho mu nyela enti kwa bia so no mo fo so na mi ni se nya me be se no wonu nyam ma ko nya me nka ho ai I'm sure so na e fa de chat so we didn't baby afefe ya je so mira ma ko se atemo me yin di se nka nkora ne ti ase de mo